eba abibire mu ha sebre kase oman baako kuwasi ama oman na kodi asrafo nsam na oman ben ana koba ni seye Ghana aban so akasa den ana wo ka fa ho adehye yei ene afrom ne ka ho awia ya je brakin kan nyina tati asomwo ene sane de ebo atwiko abrama nyina na asamufo wo mo abodo abodontwom na wo mo ya hodenfo a wo se anyi nso kakra enwu ye brase ye namu nyatin na yetumi fa kasebo emremo no yankwati wo mo enya hwemenye yi ene edom na edibotwo bu ntie kaka wo mo ahwe mo ni monyam perfect series enwoma no ebusonfo no one kan fodi ama wo jes na ka wo mo acha tum soronko na sire wan ko CJHS na wo mo enwoma ede aba wo mo kenkan ye papa krapa no ne brof english ene wo mo ebisi kwan ko CJHS free ene awe ede aba history of Ghana so obisi kwan ko si besi 6 ero so saada na penifo wo mo ayo RME Yesu kakra Mohammed kakra na no de kakra ene aka ya nchemu wo mo wo besi kwan ko CJHS free ne ede aba ave computer no so KG1 ekosi besi 6 ketivas ranso basic one kosi basic 6 na etia ba science masse ni nyina no boa kodan ko ntabu obo ade bobre mu osua hunu ene ne ade adua kora mu otimi kon kan tentententente enya fe na teacher beka se wa bon dodo da bi akora no mu biom onya perfect ya na akora no a wo mo na siri wan ekosi KG2 no numeracy language and literacy creative arts fun is computing coloring and writing sounds na JHS one kosi friend nso wo mo a wo peso osua nyina you English wo hodima wo mo social studies science RMB computing career technology afese ye questions awro no exams tie no se bra no so na pese ye setema wo a se moko setemina se metemo ni nyina perfect die do edo ne ye kumase for ye bohwam na yakwa puto jaben station wan kranso a danso man ho na behu ye chekwan ye butuo di adwuma so no komemu afa na ba bia tonton nwoma ubovro mu as perfect die ne amobi number is 0243299938 and 0540755465 anom ne ayaja tumu a obi anum bie eye vitamin no vitamin anom ne na buan kwada buan pani ye wona hodo bibiri ye na wadwaman so ya milk drink no wo ho no vitamin choco vitamin banana strawberry wo ho ni nyina no caffeine sem bia ni mu buan kwada ne bie wadwene mu ema won de nso ye fani o ma nyina koso ye di mo sa mo akro na ana edema mpanifo sanwanu ahodo ahye momenti vitamin kanum ne we ne bi ko ne padua ni ma wanya calcium kakra protein kakra omega 3 6 and 9 ni nyina enwanu ahodo a ahye anum ne no emuma na mpanifo se enka ncho se we no kala sembi animu enti wukoto bi na ono ma ebo apomoden enti sika nkoto kala enkofa ya de ensan fa sika nkohwe ko ba ne sa watwa nkusu vitamin ko ne agya to man Ghana fa na nyina ofie ho no mfa bi gu ho no store ho no mfa bi gu office no ananei Ghana fo nyina to gusu aye to mfinhye donu ne akire yenti won ho boni bia nti wunya bi nnum ya o ha ho anom ne no vitamin Kwajo Rekon Royal Enterprise ni odokurasi ni edu na ba enesisie mu ha nyina yetu ase obia complain ni sisi bio esa o Rekon heba mesha na aba ni nti okurasi ni edu no interfere na wodi yi ni ti a entena ho no mana meje o hyebere nto adakam kopedo ni bi nom na nso gina brane mema waye mere wo mpamu nyina konoma duro ni bi ema na fiti kromu ha wo se won sabuo ni ma se ba na mienu na miensa na atwa ene wona ede yi awsoronko bi hina bere mo ni nyina no okurasi ni edu no betu ase ama asumdwaba bema mu no nsa entise moje tu a koko ho nsem na akwakofa sa ne omani nyina de aba kono mo kurasi ni edu no bi pressure ho nsem nyina ennamu nyare wa ne adenfo bi na abeko ni pedua ni so abu ama ojo ho kwan bia so enye ya okurasi ni edu oto asentini na etwen wo okurasi ni edu ono mo aseti bia nso bedi adanse enu ni enupa enti ba bia wo oman mu bia no ubenya bi na wato promise about the papo sakepidank misti heba ni nyina womrom udru patasa sax pharmacy no honomo wonno wasan wasene ne important momra Otec FM hanomo oboasefo ni nyina anko time FM tachiman so free FM ejo so ene ne nkwado aban aresabia no animu ho wajo so dru honomo obenya edu ni biato fredimen seba dani heba nso enye na top amazing heba otafo methodist abrosan mu udru honomo obenya edu ni bi na wato amani o manyina kosu yidi ama baby bia to no man Ghana fana baby ya modin kura wo de kɔ osu upokurasi nya do ni bi ubenya bia to amani o makoso ebia na wo pense misa bi mamoso wa hanomo o pese on akurasi doctor Kwajo Rekon bonkomo na obusa na du no ho asɛm kwan abefa so abenom no eni nsɛ misa hodo bi aka akyi na homani nie nyambotre na gye 0244 470067 0244 470067
for one on us, asene, a very yebachi brother, cheer, dear, no fan for book as a boom, my dear. A dear mouse, Shambo, and Jim Quanta, ya, a tia no pump, or boo moa, dear my war. Our Frenchy boys sell connoisseur for penny, or boy, ye man, see me, one a pump for one more. Edma yebekin kan etumi edi ababo wey papilo bi achidom edi Facebook no kwadwo mo akwado se Afghanistan ni pa wono no boa edi the son of the lion jataba wo nyina ka ho bi esem no yete ba ne mu masomfo no bienu kokko ba ko tuntum ba ko asona ba ohene kwabna boate na wiemene menua abrewa ba kofichumasi afin sebro nchebu edi Asem Beba Dabi. So for some nya banye ne bo pa koyo asem no na de ho aba de ba sa dia na chese perifo hunu se ason kan editie dia na chese yeso agya tofron so ne ya wem we na bro wosem a esi ye wo dansoman dwakese mu eja efranam ye ma de hie nya pade awro every one mo ensa ya ne kura mu so enkwa every nsemo no ebusofo ebeka ya akoda bia ye tete se wonya mfirinhia no ngotwe akoda ya friends prisla wotwa insia do na sabre ya baka se botem ne maame akasa ne abonkomo enjomo bro ya wodi twudwa de bebre ya bsonfo ne je bo atwi kwa brema wodi atwudwa na wobra ya bisa maame na wodi nchibu no ede ema ye woche sa akoda no anopa no mu na ofura se ya oyese concrete no na maame ya se ne wo fa ba bia wo ya no akokuru mu abantem so na eja sebe ya bambon semunti yempese akromfon so be fum kwan na prokopa wabo wura wo mu fie ho nti akora ne dadem ena wotutu mu krokro gangan ja akora no ho no kodwom etu kodwom prokopa ti dwom anu obeti sesi eja bi afiti ya wo mu mpesua no so no sese efranam sa wo hwe yampa na ne mpesua no so fia wotimu ene ja no ahyase ya edi hwinhwin e wo ho na wo koye hwe ya fastest wo gina ho wo chese wo mu ye dombetu bia de so akora no mo antumi anyi no na busanfo sabra ye kasa ti akoya vrofo sempa na ye nkoni nkotie akoda presla wonya mfinhia nwotwe danso madwa hye ya wo wio ne maame ntwi mo de bo Otec 1029Fm. Then also be the doctor, and so Vincila. This kind of doctor, no be doesn't mammy made the doctor, so that don't quite what happened. I mean, the main Gary, let me find inquire, no see you. Let me bank what all doctor buy, and not on by. It's only for the on the day when I'm so a Vincila, and they enter me of an assault committee to me with that when you watch over school. And then me compare you and if you don't for Adam man crown. Adiasa, not rocky. And I'm here then, and I'm quote and copy another. The one madam will say, I just don't market you when I say, Radim, me bunny, and in your movie, bunny, let's go, Gotti. Eljonfo pa mi eye presla ya wo wiodi na wobra esun mu mi aye no na wo mo ma se bedwani Ablekuma West wono no ba ho na ba eye Facebook no so abehu se MP aba be drum pesua no so a wotam no busa chese na ya brofo sem se uba ne ya wo hu no afa obrechi ba ya yeso atoa ensie do chese odwunu akofi wonti ase entroso onkafra ye to ansem no so ye comments manso anase amanse west mansini no mu manso hia kose ena ye droi na manso hia kose na betodwa se posi sadom na ASP Noah yakpa eda wona no wakoye dwumadie bi wo hono ma ekowiase mabunu makoma kwadua sankono 39 ena wachire wonom wo mpotem hono na senya ye nyina nim se etia mra so omanyimu obenom nubone ene ne ton nyina mra makwan sa ena afei se oba beyi nanim se medie ajapade nyankropon de ma me no meboni donkomi ma ti dwomu tontos ni mako pai no omo nso gina kwan ho ma nso hia kose
ene maja pade don't come ya tete so na omo boni don't come sa no na aka hu bi na posi fotu sa na mu na ekokoba ni se nipa duasa nkono ya kire wo mu na nankansa ya ama ne boni a wadi akire de si ya nkasa oto ya nkra ma ya hunu se ne ekona nankansa wiai oteme nka memo ha mejo so meni abema na empone muti sen Erade adom wadaroma me ho odin pa na so e na nkroponi adom ha so boko seni asemi esi ya nkasa twamfoni no na yenhwe yo meni edi kan ma memfa nchapisi emfama eye Otec 1029Fm na majebre etie na ewie meni eye edi kan no ma memfa eye abasobode kese emfama eye police Krobea divisional police command no isanse eye dabnada omubo adwuma pa ye atese enya asem kuma media wo beka ya ade se IGP Asem Mrantie ne se afibia ebekọ na wie ya na awudisem ene enubondesem ene akronofosem adoso ye pa ewo man di sanse afibia kọ na wie na obi ani abrese obetu esabone ede etia eyetimamufo na enumu anema IGP SS sadia or the special force be ba sa special force na no opombe operational ewo empata ahoduo mu nyina na enumu anaye police sahene edi adodo na different ASP Noah Yapa or awo Krobea divisional operational command on the dawo mu nyina ano na eda brother anopa no starting in Mrantie no etnity omupom epeja omo ho peja do peja dadie do tu America de all tutu na ja omo ye rehearsal si nyina exercise nyina ewieye na menia enum omo ye wieye no ana na nwumre so no one na Mrantie nyina ekabo mu ana kese omo ye omadwen se omo bebo anan apetru omo area mo mansiri mu aba bibia wo so omo kobia no omo beko no mahase akobobo apro ahwehwe ne ma hodo a ekoso ewo mpatane mu na enum no omo di omo ni kire mu ewo ye sedi kwan so omo di kan sedi koben ebo apro nse de be bia omo di omo ti ewura ahwe se omo betu enubone ase ne awudisem anya brasem a ekoso ewo mpatam ho na enum ena di omo kopie mu ewo ye Amansie West kra ye fre ho manso ehia kosi edi omo kopie mu ho a na menia kwese omo wura ha no omo pie mu wura mo ahwe na no na eye hotel bia ewu krum o sa community mu ho na ko hotel no ye maame Philomona ono na eye a hotel no watia no na enum ana omo pie mu ho no ma mo ko he ya eye ye nuama Nigeria for me ya omo de ba bia obeko bia no ade se ubehu mu ewo ho no na no bi na police for ne bo pie ho a mo ko ye na emayo ba ko edu omo ye Nigeria for a omo de omo si ba si bre ya na omo de amanfo edi omo nsa eye adwuma de wo hia adwuma ehia adwuma no ene de omo si omo de omo nya ne sa na mum omo de omo akosie kuma onyankopon edi amu omo a eye ni monyam se no eno na omo si omo de omo beton na omo de edidie na no mu na police for tire se Ghana de ade se saa ba sibra no ade se etia yemra yenso so saa ne mafo no so kra ewo man mu edi se obeye adwuma fa wonsa eye adwuma na fadidi na yema we mu de yenso so saa ne ma no so na no mu ana police for tabiri omu a eja enipadu omu sisa omu nyina na nso ho a na no mu na omu bo a ye maame a ye Philomona ne baba ko lady omu se ande omu fa yenko mensin ba bibia ntokuru bia obia no oni di omu na omu nkwa cheche na no mu na omu ko ya omu ko pie Mrantie bi so omu soso no enibone hu dwa ana omu ye de omu di ewo saa empesua no so ana no so police eso saa Mrantie aduonu kuni omu chu omu mu a yese omu de omu ye mema nko amako 29 omu de omu ye Ghana yankase ya de hye ana omu tifo omu di nubone hu dwa na no mu ana police for so kire se no Ghana yense mra se ubetime di enubone hu dwa enti no so no police for esisa omu nyina de omu bepie mu ye yankasa tunwase division operational team no edo omu nyina ebaya minia omu de mbaya omu pe bi ekura omu de ndende asabre omu gusu a omu ye hwehwemu edi afa omu dwumadi ahodo bebre enti minia de course ewo da ebrada na nyumri petritima wo eye Krobea ASP Noah Yapa edilidi omu omu ko ye sa special operation kama we na de etiano mina beba na ya da se mo ene won krato okoso na edi akire de beba akire bia osande aba abosum yen atiefo yamane boni na nan kansa na ete ne nka ne akoso o manso hia kose Amansie West mansini no mu
Wana wo bon wa japade donkomi ene wona wodi no bone hu dwa aposifo atu won so sa amprempren enipa makoma akwadua sankono wa kire wo mo emu nkomubo ahodo na nankansa ode asom yen Sonfo yen to ansem no so ye to ansem no so a yen kwa sokori mampon mansim aboabo number 2 na ye kro no sabre ye kan ejana ye kan ho asem kan da bia na ekuso kan no ebi afra na mo a ene ekura hwehwe party mu otin nam so mani pa bakon wono epra da ba bia mu otin ya gene wato ayasa bia dokotafo gina ne ntintene ya wormo hwese bitumi ahwe ama ya de kroro ye ha no ye de afri ho na wormo kire se eja no hyase enumere no nsia ene fa ebremu ene abraze sa wenye for god we there for death ebsanfo na asambrema ya won potemo Haruna Abdul Rashid Borona woche uteki emu edin semno tudwa woche se wobra na wo ho no a dwendwendwen ho bo ansa ne phone no bede wo fa phone no na wo hu se nipa wo hu obi ne kasa ya woche se eja ato biaye bi ti baby a containers no ne ade eja ato ho etiane wokoya mrantie no yesi no betumi bia mrantie no mo potemo no ankasa kom ho abom se wo mo ntwe mafaya no ma wo mo ankasa ye ne ntem se wo mafrefa no dadade na mo masase a mo de wo famu ebua se be ye jan betumi akofom kakra na wobra wo mo ebua no na yese anyinami bi fa mrantie ba kumu edo ne nam so ma sabra ye kasa de ayasabia odaho adokotafo wo mo hwe no ya wo mo hwe se ahoden betumi aba na Rashid kirem se Anchebia na ECG4 womo edimrika tente dru mpesua no so ya womo ba ye bedum transformer ntem so sebe ya entete mu nkwa kiri nkofo ye ne bi ntoa so wom dundum ni nyina entizabra ba ka se botem de womo gina ho tententen se womo hwese ba bi eja no adundum ana se eja no nam so ma nyinam no tete ko ye no womo ye akeka so mu a ama ye temfo a womo ho mo satumi akomo kanea ebiemu nemom waka che bia ya ECG4 kokwa ba se samia wo mu ye ho adwuma no de wo mu empe wo mu krabe kakra ansa na brei anasa kire mum no wo mu bunkompo abasan se wo mu guso a wo ye adwuma toatoa wo ye sawro no se be ye abeboa ma adwumadie no atumi akoyi de ama wo mu nti sesi ya de ye de futuo ne de ama tumfo se be ye beboa na nyinam no nkofo ne bafufuro mu na nkofo yi ne bium emfa emma ye to asem ne so ye ko Gini Bisau man no emu na emprempren ye kasa ku wasi ewo man ni mu a oman na dane akodi asrafo nsem na tiefo nyina beka ya bosumi ewo mi ande to so adunu miensa 23 November ya na oman ne to aba ya wo hye sen kan ne dai ana abato no sunsuanso nyina wode ba betudwa ne no ana fofie anto atane wadware abamo enra de atwa mu ya asrafo asore ya wonom agitumi no ede frima mpanyini a wote akonwa so Umaru Sisoko Embalo wonom agitumi ni de frini sa se breka se wasa tabiri no watase ne senwa ya obi anim ba bia wonom ede nafa akoya we hosem kase pa ewo Gini Bisau man no emu na ebeto odwa no na aka hu bie na Ghana ban enamaso ya wo hwe amano ne ensem so Ministry of Foreign Affairs ne so ya ode krata babo nti a wo kire se saade a si ewo Gini Bisau manu mu no eya ade a entwa yie kura ba bia wiase anyina duru na ku nsensem de ekoba ne se ya enye na oba abibirem hanom a enkwase yie emfamfa yen ho se ye beye ku na de agitumi e de free amamu bi ensamu eno na wo kire se kabi mami nka bi edidi djuma ewa bibirem hanom na ekoba ne se ya edinanim onyam ne twitwiri fomo sempo abato akoso na nnioma bi a ekoso se mo ntem ho ase a ekwan pa hodo bibire na wo no mo anka mbetumi di afaso na mahwa ma asundue akoso di hene wo manimu sensem betu anamo bi a etise ye eno ena so ene kire se emprempre yi wo ye do betumi bi ade aboa na Ghana de hye bi a wonom edi wonkui ewo Gini manumu no wo betumi abo won ho ban ebio na wo sanso srempanimfo se wona wo di saade no na se wo yi se suban na die wo Gini manumu no wonom hwe ye firi se bra na abato no koso no ECOWAS Election Observation Mission
wɔn mpanimfoɔ bi wɔ hɔnom a nanka wɔ kɔedo betumi bi adabo ama batoɔ no ho nsɛm nneɛma nyinaa nkɔnkan nti akɔba ne sɛ yi a wɔhwɛ no ɔmmɔ saa nkɔfoɔ no ho ban na kyɛmato bi a ama wɔnom ɛho ɛno na wɔkyerɛ sɛ ade akɔsoɔ ɛwɔ gini man num ne deɛ kabi mami nka bi edidi dwuma ɛwɔ bibirim hanom no ɛma n'anim nyam ɛne da fam nti yɛhwɛ sɛ ebetumi ayi de ebetumi bi abɛboa na ama mmara a yɛde bu man ahodoɔ wɔ bibirim ha no embre bia ne bɛhwɛ sɛ no ana yɛde ebedi dwuma boa ma nneɛma nyinaa akɔso na asumdue aba na sɛ coup d'etat ho nsɛnsɛm deɛ baabi a wiase nyinaa duru deɛ yɛte bibi sɛ yi a na kyɛ sɛ ɛnyɛ ne kwan no a ɛntwa yie kuraa Awjofo hanana ebrema kwa me yɛde dumienu ebremu kasebɔ ne nyinaa yɛde asie ɛde wɔrmo apo aye ma kasebɔ ba yɛ na wɔmo ase ebru na mu masomfo ne mienu a yɛde kasebɔ no ɛba wakwan mu kɔkɔɔ baako tuntum baako asona ba ɔhene kwabena boate na wie miniminu abrewa ba kofi chumesi adehye yɛ sɔde ama akure wagye atwa no na afei nkɔmɔ atwa so wɔde abamakwan mu Apomodin mapade enoa ne hepa plus mixture. Apomodin mapade enoa ne hepa plus mixture. Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria dronana. Anne, say an answer. Who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. Ah, ya no be no. Says he a coup malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, hepa plus mixture no. And what do you swabba? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system no. Na plus mox no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say a tipaye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, na Pavi, and the plus mox mixer, 1 nomono, to malaria and asakura. And yes, I dear Kuhu doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for a battle more manufo and Quadawi in Field in Nunca. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIG perfect series. At tomorrow, dear. Jai. No, dear, name D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English. A free basic 1. Equasi junior high school. Ne bane combine soa. Owo ni nyina bi. English nom and maths nom. Me say books be anywhere. Perfect series. Any bi. Na GS. Any naka. And so am approval. Enti obata bia ankoto bi maneba. Hey, na so we there. School be kura betumi akotu akoton. Amani students o. Na eno kura de. What table no so say hwi. Wo mo say set mock exams. Terminal exams. And midterm exams. At the mass school so a here one more. At 2.9 station wa. And crying down so mine. First up. And your mama baby ya tonto books bia. From 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomodin mapade enoa ne hepa plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa plus mixer. To malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa plus mixer. Enya dwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, woye Hepa plus husband. Ye de wa Hepa plus husband. And ye also we Hepa plus wife. Na abwa no. Hepa plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfiedu mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa plus mixer. Mapobudra mapa. FDA aje Jordan Kratwayatu. Me dog for pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de me nyare o nanso me ko hospital me ko ye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ho de se de tie me breboɔ
me kidney ɛyɛ wo saa cholesterol dodo ɛwɔ me mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na bibi sie ya ye hu ne ntem ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital ɛwɔ lab facility a ye hwehwemu ahoduo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre oni yen kasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Na one cry no frame is abria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Mepacho ye ton kwalendua. Chen. Wo ye de nya me number. Mo na mo fa esumase enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma a wo ye no, ne kukua mu asɛm bambɔ e wo ho. Ɛyɛ a wo gye amanfo ho nsɛm edidi dwuma e wo wadwumedi a wo ye mu. Ebi ti sɛ wo gye edin ne number bia ote nia wo ye no ebia emfa kwa emu. Sɛ wo company eye kɛse anaketo mpo a fa obuo ema afofo kukuo mu asɛm ho. Register with Data Protection Commission of Ghana EMRA na ama omu asɛm a wogye no ebenya bambo yebema onkyerɛkyerɛ a wodi bedi wadwuma ko www.dataprotection.org.gh na register ana frɛ 0256 310533 kukuo mu asɛm eye adia ehia na efa obia ho kai sɛ kukuo mu asɛm eye baakofoɔ asɛm. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a sip, make you feel variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya Pay, Bojiemo Banuaya, Bigo Nami Fili, Cola Nana cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel it vibes, yo. Yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment. Yeah, Bigo. Take a sip and feel it vibes, yo. Yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment. Yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum Pon Mo, Sir Orni, Marika, Na O, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu Woha, Yanbisa Peter, Otec 1029Fm Dabi Woha, Wuko Tie, Hefa Piao. Adani Mugura, Ayemi na Sienkam. He said, You man, Ubiani, Numan Dawson. And so, the audio many panel, and no way, Professor Eddie Otec, Yamimo, Numan, and Kosu, Openia Upietman, and Kosu, Nintre, and Kosu, about war, and Kosu, and can't come with my dear woman. Papa, more didn't, and Miss Yamino Casanope, and Kwana or Yaman, what your family, also would be Snaya making a theatre or brand new review, but I said, Nadia chain, Nadia from you. The being so almost not me as somewhere dinning, or when you can eat your ma, as a kind, you want to throw, and so Omon Papa, Mother Subusua, you will be my papa, we are anything say. The cancer, but woman in a hoban, the PDI, yeah, and what grow for a young class, papa, why you be. Krobea let money tumpong. No mutum fa botre odo. En sema ya no mutika. E ye futu sema yo ne ya na ya make say. Wo mu gu eni mase nya sa na o make. O mu ka say adwuma na o mo ye no. E mra wo mu obi eni mase ne mo ye yo kaka ye na ya na o mo.
papa nka wo mo efiri sa abre do hwiri kopum bra wode obia beko wode ni baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awurade wa ho odin tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obeti woni mo nyamo adum ni amen amen ona wo twen nipa ni sika ni free oyere phone so edigu wo phone so na wo dis kan ye dey midi chabet o de ye dey midi chabet se be mbedi bi na midi atua hospital kana na medi no o de oba ni sika ni ye dey midi chabet o di chabet avieta o ko tua lupri obi na ediska no asende wo yere se on fan hwe ne ma patran na wo wa ko hunu atwende agu wo phone so patran na wo twego wo phone so wie no diska ne ye dey midi chabet avieta o di ko tua avieta patran utri ne sense na mi tunu 50 cd ndi utri ne dodo sei ende ya kwa na tu eno net sei so utwa da man na connect akrotis na kan scan ma ti so boss wa ebi ya 100 cedis na akokoduru na wa boss na wai nti sa one year alpin tu a atofuma na se wadiu na ada na ne ye kono wa nyina wo ma ne koi na me pedodo Asem Beba Dabi entutri 50 na ye di wo kono me fa so watri 100 cedi ni nyina ya di 150 ya di 200 ya di wanya itwie na wanfa ebi 1003 na aka na ma oba na me so be pesca dia to hospital bill ntina ama me yasa me say be betimi asisa 2,500 ni nyina e ba twan 15 million ti okodum adurawu ah ba twan owura ya won samase wa afidie so preko o wa japade bay Otec 1029 Asem Beba Dabi na oyire na woni ne tisisi an oyo oyire ankasa anempna me wan but me neti ona ne na wutui ba twa dabi omono ma me nko ba twan ena we the ordinary won onene nwoy ba twa dabi Asem Beba Dabi ono sika na ade akotwe alupre no anu kwa sika obidia no de amane so mfama ne ma okay enti wo de o madi jahwan ka yen samase yenye we ono yene preko o mo ma mi won timidi me dia ma preko o de o mana ma me preko 102.9 FM ena de ebiem wedding fie say ko 28 years patran se de wu bewu enti ya won samase enti wo ma mienu ne de se de o de ache o ma me on ta de o mpaboa nom ne de aka o de on ta de cha hwan ma che mentale ne de infam obi so de obaba na pade wetimi afa de obi bana opa no afa obema ntokwa bamba enti fache na yehu se o de we ama we ni ehu se o de ache o de on ta de no mpabo ache hwan me ni nua be mantino me ba ba ko pe patran say wo hwan dan patran akawa advance say Otec 102.9 FM 1 year na me dan tamaso 1 year enti fie wura mfa ana say oba na on ne tene munte enti krache wa gasa no wato unkura duro de aduro no eyewu asem meboa patran good enti meboa no ayon samase o ma mienu o de acha o maame mfa meboa patran on ta de ne on paboa ende ewuni nua de obefa bi amfa meboa patran o dan na ka 1 year eno nso hwan na ntene munte ana de chefiura yemeli mefiura o de mefiura na ge na o de ne tende wa ama ne hwe Asem Beba Dabi sende nyama na wum ne bi obeyi de enioma na yehu de ono nso befa oba no enioma be na adija no TV ni mattress ni fine TV mattress ena fine Asem Beba Dabi patran fine ceiling and access standing ceiling eno ano no ene nyama na wo bia no ene nyama na wo dam wo bia no betumi afani na obet on fa dem ho nioma no pa 1 year advance and you make sure say
ɔde bɛma fi wura no Otec 1029 FM. na ɛyi ɔma ayɛ a wonya wɔnom ne wɔn da no ɛyɛ a ɛhefa na wonya wɔn bebre na ya ashawo lai bebre na yɛ he ashawo bebre na yɛ he ashawo lai bɛɛ na akɔ so sɛ mete na sɛ ampɛ sɛ mehu baabi a wokɔ ahyɛwo lai no asafo ya ɛhe asafo we have to be side on ɛhɔ ahyɛwo wɔ hɔ nti wɔwɔ kɔ a kwan bɛɛ na wofa so hu sɛ wei mu yɛ ahyɛwofoɔ ɔmo gyegya ɔmo ana bɛfrɛ wo wogya bitumi ka short wobɛhu sɛ obiaka sɛ short nti wɔwɔ kɔ a na wokɔ deɛ he na mekɔ de mema wɔn de bɛtumi me price no mɛtumi nti wɔwɔ price no na wotumi kɔ sɛ ebia 40 cities and sɛ bia 50 cities bi 40 cities na watua ana saa time kura no na saa time kura 20 cities kura wotumi tua sisi na asɛ ne bɔ soro ɛsɛ di ahyɛ wo de bɔ kɔ soro ɔmo nso atotom sisi ɔmo atotom first ndɛ yɛ sɛ first wokita 20 cities kura na wotumi nya bia na 30 cities ba sisi de ne nyina ne bɔ akɔ soro sisi kyerɛ wo nya sɛ 50 cities bi at least kura 50 cities bia this bia onya local one ni bi deɛ in local on sɛ ɔma bi wɔ like ɔno no menka sɛ ɔno ne levels n hyɛ de so bia ana ɔno no hu sɛ bia ɔno bia ɔhyɛ ɔyɛ fan ge bia the form no gyina so bia ɔhu normal one slim girls ni bi no esi yɛ wahyɛ wo local wɔ hɔ ɛna deɛ hin na enye local no deɛ enye local no hu ɔma hu ni form na watu sɛ we uni ska unti wakasa ntimi nkɔ unti take watu sɛ yes okonya do ma chance kura ana show dress mu kura na otimi ka sɛ onya the type ese ɔmo nye local ne deɛ ɔmo no gyina so ɔmo deɛ ɔmo yim ɔmo no nso gye sɛ ɔmo ni first me the local one na me kɔ but ɔmo hu ɔmo otimi sɛ form we deɛ car escafo la ni bi ni deɛ na wɔn di ntimi tia me nkɔ na okɔ hɔ a ɛyɛ a enka wunya ɔmo nye local ne bi anka ope ɔmo na kɔ na ne de bɛ bua mi asɛ me kɔ a sɛ me hu bɛtɔ me nko na me pɛ ɔba bɛda me hu bɛtɔ me ɛno nko ne adeɛ na ɛmɛ ni gye o ne ɔba da adeɛ na wunya firi Otec ne ɔba da deɛ asɛ like me hu sɛ me hu tɔ me asɛ me hu sɛ adwendwen no ɛso te ana me anga sɛ ntam bi adwendwen dɔɔso ɛnso ka ho nti sɛ ɔne ɔba da deɛ a na me asɛ me hu atɔ me me na sa da wie na me sa tena sɛ jimisɛn na ma yɛ de makɔ akɔ na nso ɛkyena so mɛsa akɔ enti wo deɛ da biaa mimi sei da ɛde bia de sɛ miniska ile jatabiribo jatabiribo Otec 1029 FM. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Nasi musu binaka ya minyami beye fi musu yimo. Wayana jawasri buenyo. Wabra buemo. Otec 102.9 FM. Nasara wabinaka ya minyami beye frara woyimo. Buena jawasri buenyo. Nyami. Yeno na mampara yenya pimuna. Waine ya chawo. Otec 102.9 FM. Eradie ebrana be Kenya mi asema yentie. Akenka che ba bosia. Wonya misunsu be kan ya wo.
kwa me abɔ nkwa bɔ owuo wodin die wowa wonyame mu nyankopɔn totobo nso bɔ ade wo ne awurade wobunkuni twedi ampɔn ɔdoma kuma ɛne nyankopɔn kɔ ya bi nyame ya no gura yensu kom wonyame nyame enya wa ne amen amonso mo ye nyame uto nsuo na bɔ awia wacha so nyame a wonu ayepem ye eja do nu ayepem o ane nyankopɔn ye wonu ayepem o asante ye eja do nu ayepem o dasibre ane nyame o ya die ye awurade wacha so nyame wonu ayepem o Odumankuma nyame wosa yeye. Okay, odumankuma nyame enawiye ayeye enka wodin. Enawiye odumankuma nyame enase enkamfo ene ntontom ene yede ma udin kronkron no. Adofo ne ade hye awiye yema yenho ye hyiehia. Ene eye yawada ene ye busumidu ba kwide toso aduonu nson. Mfimpinu ne aduonum mu ene awei ene awie yasan hia bio ene dai ye de Asem Beba Dabi dwumadi no ene ye de ba abesom na dwumadi a ye die da biara da ye ka de kire yadofo ye tiefo ne yade hye se ye desua de ebrekro na amuo ne yade kire ye ho nso ade no nti ene awie ya ye hye nokre moma yense ye ho se ye ba besua de Ebrekro na mu ni ebekire ye ho nso ade wa afidie ne so awie ye live ewo ye social media handles ne so awie obe join ye se wo join ye ne a eya ahye ma wunuanum nya adesua ne ade kire dwumadie no bintie ma wonom enya binsonhwe afe wo hye no wadaru meburu wadwenkire bi a wowo efa enawie yi nsem a ye de ba ne ho no o de betum in a form of comment odi tumma ye ne awie ye beje ye bekan no kama wa afidie yi so am obi biara nso ate wonka ebrekro na amuo no baabi a wodi free a wode ba no eya afa ka ho bi na ye nhunu se aha na wutie ye ana wo hwe ye enso edi free na afi wa follow ye na wa like ye eno beboa ma da biara da e behia wa afidie so se no ebebo wonka ye na wonso betumi anya akwanya abedi akire bi na ye nyina ya ka abomu asua de na ya kire ye ho nso ade awie ye obi love radio for oba Spain man mu a ono mu abade mu abiebiem dwumadie no etwagu ewo ho ene se oba United Kingdom man mu a ye wo GN radio wo ho ye wo Patmac radio wo ho ye wo Abawa radio Amansan FM ye wo Breni radio ene ye wo Sahara radio ene wie won mu nyina wo UK man mu wie wo abade mu abiemu a dwumadie ne nso etwagu ene Kings radio ene ni TV de Paris France abuchman mu no wo ye wo Dache Hima radio wo Denmark ene ye wo Rakus FM e wo Belgium ye wo Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America buchimani mu ena wie won mu nyina nso abo ade mu abiemu a dwumadie ni twagu mede de Krobea nana Yaw Asante ena wie oji amanie ena wie apesemaka nananie ena dai Krobea jata minu nyina na ehia ewo afidie so a ye ba abesom oba ade ya chiame wa ha obo akaba ye jakra tumpom Nyankopɔn adom ho yɛ pa na nso so adom krona de Nyankopɔn men so me ho den de nyame ase ene eye yawada sa eduru yawada seya ensem wewo mu no ya ne ye bebre den so se awurade Nyankopɔn ka ye ho a o se hwan ene betumi ne wadi asie sa nempo hwan anim ena wo ho kra bepopo ena wiei okan ye ho ono a ne de ye nam ono no obo ade ono na tumi nyina wono enti ene nso ode yasan ba betena se arofo sabre ya ye kase eja kwa me wa ha ene jataba engine room ono nso wa ha wa wutie na wo hwe yen onso wa ha ene Albert Morrison mehu se waba ahoma ne so o se akra ya Krobea Asante nana ena wiei ye mo ahebru akra Krobea ye chiachia o ye bon no abedwafo nyina aba so
adwuma pa ene adwuma so no amafa atomo so na moye no na Krobea ye ni so pa ene na nageman ono nso aba homa ne so ene wo se akra Krobea ene ye yawada se duru yawada eye wawoda enti ene awie ye bemu awoda pa ni asire Nyankopon no nso nhyira ene na ho bambo enso edi amawo Jack Brains Visuals ene wo se akra ya Krobea Asante ya mi o kofo minsubinie se wo ba afrancho a menso mene mabedwafo no ya bade mu abiebiem ene wi adwumade ni twagu ewa afidie ne so na Krobea yetie o pa owusu Michael ene wo se akra ya Krobea Asante enye no ene wi yesane wahia Nyankopon nhyira na onhyira na onye okese sapo Mavis ene wo se Krobea nie Mavis nsunie ene wi yama ye nyina ye ho ye hiehyia Francis Ajay ene wo se yes akra ya Krobea Asante another brand new day yemfa sedama Awurade Nyankopon ye na Nyankopon ne ase ene nso ye wawoda wona yawada bia wudi wawoda ene se oba kejetia Fanat Plus Enterprise akra nya asem ketwa ye nso ya bade mu hapa ye tiew ena ye sign so ehwew ene adwa ye boa if you do good osenana ya Krobea Asante wada mebru awiem ha ene yenso ya bewura fidie ne so ye ne nyina na ahia na adwa abo ahema ene osenana Krobea nie adwa abo ahema nso nie Mary Cruz GH ene os yes na ya Krobea Asante ene wie yenchiachia ye ho ene ye sign ene wo asahia Michael Brown ene os kwadwo fosu Emis Republic of Ireland mu ena na Krobea mehwe mu firi Nyankopon hyira mo pa wate madwuma pa mo nso mo bo enso edema amagana no na Krobea ye nije ho Kantara ejina ena wo se another beautiful day akra ya Krobea Asante ena wie ya sahia ye nyina na ye ba besom ye bo afari ena wo se akra Krobea ye ye bo a nenso maba homani so yo asedanka Awurade Nyankopon se wode wonso aba Mrs Dako wonso aba bedru ene wo se hello akra ya Krobea Asante ene wie menso me wa hebru ene wie ye nyina ne aba dem ya kabom ye ba besua de Milito Junior ene wo se akra Krobea wada mama ha awia yenso ya wa homane so na watena si yenso ya tena se ye nyina ne ya kabom ye ba besua de ene ye ba be kire ye ho nso ade good awia yi adofo ya san hia bio na odwumtuni bi obo ne nwom Awurade Nyankopon fa ne kra nsie oye sechireni Santemampon de hye ye friend na nampofo agi na ne nwom a obo yemu no na ye frɛ baako if you do good enwom ni mu no ɔse sɛ woyɛ papa woyɛ fa woyɛ bɔne a woyɛ fa if you do good you do for yourself if you do bad you do for yourself enti eye atenapoye mienu ene ode ama wo nipa dasani de obeyi ede ama wo hono eno ne be fata wo ye papa no enyi obi na wo ye ma no ewiase papa enipa dasani wo be ye no edi wanim ehun hira ebeba papa na wo ye no eso mfaso sa ma wo so a meka de kyerɛw sɛ wunkyirima ɔno benya so mfaso bɔne a wo bɛyɛ ne nnɛ wo de wonim sɛ nana ya Krobea Asante na meni na hyia enti nana na mede bɔne ne yɛ no me nua yi bɔne ne de bɛba nanso yɛ wɔ mmara bi a ɛno ɛne bɔ ewiase animu abɔdeɛ ɛho ban abɔdeɛ wɔ wiase no enye nipa dasani nko a o yeah oduma nkoma na dwene ene ne nimdie mu no obo ye nipa ma ye ho se ye no do ye ho ene obo emu ade e de ka ho se enipa mfa sa emu ade no emfa nya ne ho yie
enti ye wonua ye wo moa ene ye wo de keka ho a ni nyina ne wo ho na wo ho enso de ma nipa mom ye hwa de bi se wo nipa wote ho na wo pe na mo awe a se wa nkonsuo mu a wo beba asase so ana wo bekokwa yiem enye odoma nkoma ne boy ya na sabe ye besi dan se ye betumi abodan ne so atumi de nchense aguso na ya tena mu a ye kowiram kopennua ye wonnade ya saa nade ne nso ye odoma nkoma abode no emu nuoma ni bi ene ye de ye saa nade no ye tumi de gudan so na nipa yakwa akotena mu saa na sebe ye nipa yi ankasa nso ye wo homa ye ho ne ye ho enti sebe be ma tumi nyini oduru ni mpanyin fie so duru baabi a etumi kano ni feelings tumi sore kire se minsu minya oba enka me de me ho be kano saa no oba nso tumi nya saa feelings no se enka minya be ma enka mema be ma ne nso de ne ho akame enti ubehwe no oba ene be ma akohia abusua ne abusua hia ne awade na be ma de ne ho akoka ba oba filia ono nso de ne ho kɔ na be ma de ne ho aka no se wahu se ne yete enti nipa dan nipa emu ade a wodoma nkoma boka ye ho no ye de ye ho yie saa ne te nanso kamia ye se enam ewiase emu adededo emu nioma fe ene ani breboni a aba nipa sunti no ya ba bedo emu nuoma no odoma nkoma ka se nka yemfa nye ye ho no ya do no ene yi nipa akwa enti ye yusu nipa sabe yemfa ho enti nei onipa ye ni nua bone a onwene ho onfa ho bade na wi empesam ka kire so nua dasani se ne na na kwesi ampofo agye of blessed memory oka ye no se wo ye papa onue o ye fa o wonya mame na no me ka sa asem wo afidie so kire mo eye me wo fa me ma me nua panyini o ma nua nom no na wo ye mindse captain Yankopon fa ne kransie kwabna ka aten wafrim wafrim na makotena baabi makobo ase me se me kope baabi adidi munhwe o eye kwabna kwa aten na ye obi papa ene nipa ne behu manim wo hwe manim a wo se papa idie wo sami obi aminim ene obopini me ka kitikiti makopake wo no ne ka de agina so kakra kai bi nchen ye o ena mpake ni nyina ya wuram ye kope bibi edi wo se wanim se papa bia se ne ma ye nei enam ne so ena amamaduru sa pempensu munhwe o sa mistake law na ebo ewiase ho ban no eno ho asem na me ka kire wo no opanyini misre busa wonnim opanyini bia ye frɛ no Frank Asante enam se ai waya me wo fanim pon na me papa kura wu ye no na me wo mfie miensa enti won ne fa me se ba hwe me ma me nso me beduru ba bia maduri wo se papa ni gina afaako me na nya me na me ye kwabna kwa atin no mundie o nya me na me ye kwabna kwa atin ena nya me ne ye fra me Frank Asante me ye fra me Krobea na Yaw Asante me wo fa ne de Frank Asante ogina afaako twa present said ye soja ni ehunu ni panyini na wo salutu no more than 10 times say na dai ena de madani soja ni ana o se dabi na ye de wo fa wa ya mami wo wiase eni abrabo mu enti na mami yesa no hwe dano me se de me di ye baabi a me nante ye baabi a me kowura ye de me ye bia papa ne fa ho ka mo hu se ne wiase te if you do good ebia make us say papa no me wo fa ne boa no me wo fa na ehuru ni biu ye fie de ye sese nanso oba be hu ne replica ne wo fa ase no hwe wo hu baabi e nante ye baabi e ko wurawura ye ene baabi e ba beduri saa ne te in the verse said dani butui ene bia me wo fa no enam ne so ema papa ne ko yaw bi mu a enka saa ho fama ene saa kokodu odi gina faako etwa bi pruse no se nko wotuo dan ka ni mu anka de no de be ye me obebbo bibi
no aka sɛ o fa ne bɔne a ɔde yɛ me no ɛna me nso metua wo so ka enti ɛnɛ sɛ wo yɛ papa bi ɛde ama obi a ɛnwene nnɛ nko a yeah me osu ne ban bi timi mu sɛ me yɛ adwuma ɛde ama wo nipa dasani a me firi me mu ɛne madeɛ nyinaa yɛ sɛ me gyae wo adwuma to wɔ nnɛ ka sɛ wo me ne wo nyɛ adwuma bio deɛ bɛyɛ bia me kɔ a wobɛfe me wobɛka sɛ sɛ nkanana Krobea ɛwɔ ha anyɛ hwee koraa no megya me biribi a wode bɛkae me ɛna wie yɛ papa open so a yɛ bɔne ɛso akatua no saa ma wo so a ɛbɛba wɔkyiri babi ɛso awie Krobea masɛm ho anie ɔba de akyia me akra Krobea sɛm nie monica sa woyɛ papa a woyɛ fa woyɛ bɔne nso a woyɛ fa saa ne tie monica sa na nyame ase na yɛnkyia yɛtiefoɔ nyina titiri ɔmo ma biebie me bi te sɛ abiskona ashtown kɔtɔ da ho ne ɔmo didi hɔ nyinaa akra if you do good you do for yourself yeah Mr. Akwasiampo for J at the ball and you know say Krobea Asante kɔtɔkɔ so say wotu adubonia e bi kan wano and now to bobo diamonds wa ɛsan ba wa nkasa woso ɛna mako hwe ya ndi sɛ wode hyɛ wanum na sɛ ya na hyehye a yenyi emfa nhyɛ ye yonko nso so anum saa nsɛmfuo nyinaa ɛka bewie sɛ ususu papa de ma oyonko a saa papa kro no ano ɛna ɛba oso ɛna bɔne kro nso so a unso besusu na wode bɛma wɔna oyonko no saa bɔne kro no a so besusu efiri sɛ nyankopɔn de wo ye no ususu no na wɔno so asusu saa de no de ama wo pɛpɛɛpɛ aboa krama ye bi enti na saa bere kraman ɛda so a wɔkoa no aboa kraman a onyankopɔn ka sɛ wɔma no ayɛ ɔkɛseɛ na wama amanfoɔ asom no anaasɛ amanfoɔ ahyɛ nase mmra a ɔkraman bɛhyehyɛ ne sɛ wɔn no deɛ nakoa biara ɔbɛhyɛ nase no ɔmma ne kwan ɛma ne ntwe ne mu ɛfiri sɛ ɔno no a wɔyɛ ewura no ɔtwe ne mu na sɛ kraman akoa no to twe ne mu a na gye sɛ kwan bi so akoa ne ne wura ayɛ pɛ enti saa ne teɛ deɛ a de obɛhyɛ nase bia no ɔma ne ntwene mu ɛhɔ ne nyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ saa sɛ wo se wakoa ɔma ne ntwene mu dia ɛne ɛmɛma wo mom wabɛyɛ akoa sɛ bɛyɛ a akoa koro no a wo kwakoyɛ no wo die saa wura no ɛbɛma wo watwe mu na wɔno nso so watwe ne mu nti sɛ wo se wo ma wakoa bia ntwene mu dia firi ne korɔ wo nso wobɛyɛ akoa wenti ena ma okraman so ya akoa ebire bia okraman ebre ekwoche na mbakora na wonu nya bi nwie ne yede nkase ena ama no ensusu ya osusu ya wode fa ne nkoa ho no nyankopon ema ne ba ne so ema wono so ebedane akoa enti kraman se entwemu nti ono de onto akoa efise woto akoa betwi ne mu ama ono so watwi ne mu pa na o ma ye pe de no onu behunu de ede na akoa so ehunu ne ede nti no ene wonto akoa ene nyankopon se ene wo obeya akoa ene amakna ma ya akoa no ndi susu ye papa fa onua ho ana oyonko ho na sa susu ye kro no aba wo so meda se eburu ene ofosu benes ene ose nyankopon hyira mu nyina na moatena sei nyankopon nyam kese ogoromensa asuominu ose Krobea happy birthday enkoma wo nyankopon nya onu abedwafo nyina kakraka young billionaire and was a good afternoon wise man ene asempa no waka no se wonipa da sani befa na wode aye ne ho adura nkebeboa no da costa aboaje and was a Krobea I love your voice ene ma Lucy ewo Kumasi Central Market nchensen line chiane ma me wate oda si eburu best wishes enkoma mi ankasa me hokani Mrs. Alizia Ishon enjoyment minister 1 Mr. Sean ono ena eka ni seye Uta Muhammad eno se daddy ewie wada me bro ye mo ha nyankopon nya okese se wa clothings ose na Krobea minsu bi nie ene ye nso ya be join ne na nyankopon nya ono abedwafo nyina kakraka good ewie adofo ye won komobo na me wo ebusua bi ewo manim ha
ɛwɔ afidie yi so ɔbaa baako bɛrima baako bɛrima akɔ aba brawanim ɔho te sɛ good ɔbaa akɔ aba good ɛyɛ a mumie ma no ma me wona wɔ bɛrima udin de sɛ adujamfi ɛyɛ jamfi ufiri hin na bae brɛman ɔbaa udin de sɛ Rose Jamfi mpacha unzu ufiri hin na bae pacho brɛman kwantwoma hɔ ɛyɛ ɔbaa ne kunu right good engine room amati aseɛ sɛ ɔbaa wo na wo hyɛ kasa na se ɛna awia yi asɛm bɛn na ɛde mo aba yɛnim ha mentu nsi mfimfini hyɛ asɛm no ase sɛne ɛfiri aseɛ ɛne baabi a abɛduri na bie wano na mene metiefoɔ nte wo nka deɛ na ɛde mo nam medam ase nea ɛde me nam a mebaeɛ bɛɛ 20 years ni na yɛmfie aduonu ni me baba panyini ɛfa nyinsɛn ɛma me busaa no na me busaa no ɔkɔbɔ bɛma bidin yɛfrɛ ne Kasim ba sɛ wɔnte ase ɛma yɛde no kɔ wadwu nyinaa yɛkɔ bɛma nso de ne ɔne nanyim te yɛde no kɔ wadwu wo baba panyini na afa afuro ɛna ɔfa afuro no mo busaa ne sɛ ɔne hwan na nyem to aso firi hɔ ɛna ɔyɛ dɛn ɔbɔ Kasim din Kasim no yɛde no kɔ wadwu yɛkɔ no ɔne atwetwe yɛde no kɔ wadwu ɛma yɛkɔ no mo jiska ma sɛ nkotwa scan te bɛma ne date a wɔbɔɔyɛ sɛ ɔdi hu ɔba ne date a yɛkotwa scan de na wɔsoɔ no na ne Kasim ne date ne nyɛ dɛn ɛmfa ti yɛkɔ na mebusa mba ne sɛ ɔnka no kure wɔ mu nyɛ dɛn ɛnkyerɛ me busa me wɔkɔ anya me ne nanam busa no no na bɛkyɛm sɛ mbɛ ma nipa so masi esu sɛ kɔyɛ saa no wɔbɔhu sɛ sɛ bɛma ne pam sɛ ma wɔnsene nkyɛ bim to ɔkɔ ba bi ɔkɔhu saa Kasim ya mbɔ ne din a ɔne no kɔhyia ntuno nim sɛ nyinsan ba no nim sɛ yɛ ɔno a ti hɔ no deɛ me kama no mu nsɛm nyam kan ba na bɔ dini foforo a na meboa ɛma me hwɛ ne kɔ astan akɔto kora a yɛ bɛfra asɛm da no ɛkɔ yɛ amfrɛ na ɔmo hyɛ date ti date tin de duro nam se daabi mintimi nkɔ bim nipa no wanyam ɛka na mebɔbɔ mintimi nya amadwuma nto da bi amenya dai ɛnkɔtena kɔto nti me nam de ma asɛm kɔe ma ankɔ a yɛ mfrɛ nti ne ma ankɔ kɔto hɔ bi wansi kɔto hɔ bi okay na me gya akyire de hwɛ me ba no ma na woe to awunya mfie 9 akwadaa ni nya mfie 9 ansa na no kura wa mama ne to ɔno ankasa ne na hofo fa akyire kɔ bɛ ma ne ma me kɔ kan sɛ wɔne kɔ am na yɛ dɛ ɛwoe wo baba no me baba no anka nkyerɛ wo anane papa dabi ɛne ɔfa akyire kɔ bɛma foforo hɔ bɛma na esi abɔ ne din kɔ am no ɛma me hɔ so hu sɛ nya we no hu sɛ ne yɛ odi kan yɛ dɛ ɛne ne tena yɛ no ɛne ɔno no kɔ hɔ wa mama so tire na ɔkɔ nto ɔkɔ na ɔkɔ busa ɔkɔ ne maame ne se bɔ ne maame ka yɛ sɛ asɛm enya sɛ wɔno mum ɛne ba bɛka na sɛ te sa ɛsɛ ne maame ne papa na ɛba na nyɛ wɔno ansa na me ba no benya kokodura bɛka yɛ sɛ ma ɛyɛ kwame na me nyam sɛ na adenti na wɔyɛ mesa mabusa wa busa bi ko ɔbɛma no kora me yɛdi ka kɔ wadwuma ka kyerɛ sɛ akɔso aka no korɛ na saa ngofo eri amfa sɛ mo nhyɛ mo basabasa wɔn no yɛ banani enti ka no kora na de wo yɛ de mani nyɛ ho wɔn mfie me na me de metwa akyire ma wɔnti ɔbɛka kyerɛ me sɛ yɛ kwame no kɔ ma me ne pamon ɛna yɛ antena so na me ne papa ɛne me sɔfo baako bi a yɛne ne tim antem hɔ etu ya namom ɛne kɔ me ba na ka ho ti me na ne papa na sɔfo no yɛ 9 ɛne kɔ ma me no hɔ ɛne de kɔto n'anim asema ma me makɔ me ni fie no no okay asema ma me ne bɛka sɛ yɛ ne ba na de a yɛne ne tim antem anka yɛ bɛka ne ntem ɛnam sɛ me ba no ne sɛ na wawa ma akɔda na nya mfie sɛ mfie 9 no okay ne ba no de anka bɛbɔ na maneɛ na ya mɛka ne de obeti ase agye ahwe na oni obi ba hwe na yeso be die ni test saa 4 years na ja me so me sa ate dai ana o te dai
asa me kono ka me maso biem se me hwe de se bia nkono abeka se bia se me nkoso bia na mayi mani anti wo mu bia mfie mienu fie miensa no masa kono ti ayesa ma se akora no nya mfie adunu oba na abema oba wanya mfie aduonu enu akora na ne birthday na se die si kono de se nkwala na boboso ama na me ho kire me no papa adwuma ase mi anka sa adwuma na me yakora no ese ase me sheda nya adwuma bia enkola wo fie to da de o mbedi kura na ayede na me ne akwala no so tema ntamo na se me na ahocha begu se o mo betworo sika o mo de betworo kura na ese ba ko tifie si a wonye sika nko school de ono ko de no tifie se si a na we ne de ko boda nti tete bia na ono bosia no apama no de ko me nana no na mba be man de no no tifie nti ama no me mo ayedin abrante so temani mu ha ya wo ko se nyamia na me se na me de bedam asam na fedi aburo me so me ni kamafo na me ni boafo ti me de bedam na mo frɛ no ne ma me se yakɔ prensa ye ko bia ne ma me se gisi ye die ni test yensa wo ye obi ba hwɛ no ti me de bedam na mo da wo ma mo frɛ no die ni test wona de bae won de omla meye wo ye nani enya ne dia me ni asem o ye na ye ne dia nso a me ni asem on fa ne ba na won hwɛ na ba bia edo no ma bre esa nkora no ba kan sinsemu wo makwa kodu SS3 dem di pia wo mo hefa me ba si aba akotifie won do call border into school on kura ko border no kura wanya da me ha hostel da mano wo ko bia 8 million ayi bia wo ko bia 8 million so we obeko 8 million ko pe abosan da man abla papa no so te benchen o mu san ahasen ma me na nka no kura de aso bia duro no me hia boafo tena mo frɛ no na ba bia duro no o si die ne test o meye eno na de no kura no ebedadi ama me ho atome enu ntina menam na Krobea enu ntina menam okay ma yen hwade na che se ne asem no kura no Rose una dodo na agina oso ma yen hwe se oba ne dinkan bo Kasim din se Kasim we Kasim no wawu no watebo ho wawu epachane nanye obi beka se enye se Kasim wu yenti ena mo ahunu se munya obi amfa nhye no bio nti ene amode ba ba hyehye kwa me kon da bi nana kire me mu ye ko twa scandal no Kasim date a boy me ya sasa ne mama na me banja senti mantwe o amfa bibia ngonka ye chocho bia to Kasim din no boy die ne test na kire se enya wono a scan test no ela ye scan na kire se enya wono a wono ne date a wono se oni ne odishi aye ene me ba no atobo me hia wa me ba so why eja ene scan ni date no na ne nhia tobo be ma no ne be kire se ebia me ne oba no ehia enra ena scan date ni so be kire se na wotwe na ebia akwada na di bibi sa na yoye na oba ne nso ka se sa bre no se de Kasim no date na o ka no eye no kra na wanye antum oba na anye antum onu hu se nye wono sade memetime hu se o free kwa amene ho no na wonim se wonyam sata no afi no okwa 17 years na wonim se wonyam dem so ni we no ko hia ya edane edima ye hu ye no na wonim se we no ho eni free enso na wanya dada sesi a oba no we free enu ntina me de bepe wa because me akola na anyinsa no day one me na mahwe me bana ko sisi ode wo yi onya mfie nan ya afa no timi kan se so ono onim se ye Kasim okobo Kasim de wo ya na anya Kasim no afa no obe chese ene na ye kwame na kwame wo ena no ne no hodi ko firi ho ko Kasim space ne da odi firi kwame nchen akọ Kasim nchen no ebra na demu no ne nwa ana eno de nana mi hu ebra wodi firi wo say ya bosome say ya na wotwe say ya say eno de me kase minimum na me bo because enye me de hu say scandal na yekotwa be ma ya say date say no ni hia yekotwa scandal na date no eburu we ne de eso enti benfie aduonu ni a saasem we ba ye no wo maame e ma de mo ne maabo na wonim se oba no one kwa metwempana nyame anim no kurani mi a me ba no no yo ba me tifia me hu me nimu da na me hu kwa me no so da
bani pa na atwa me ho ahia de sa me anadwo me obata me frejuma ba mabele me dantem say ese kwa me no kura me fie ho no ya tutu gate satan aye ba stabi wo fie nanim ne yemfa da de nsisi wo wura mu ba me dem me ba na dem beta we oba ya o kan asem cheme omo asem munim asem ne bi nyina bebre na wu bebre na wu iti ya no me tada na me hu se me ba na nyam no salam sa me ko ye ko iseko me ko di be na watwe waseko me ba ye na ya no ka chem se madu akoso nyam enam wonyam sese enukran me yo ba pa nso me ba no wonyam na wafu ma ya me hu ti ya kam se sa wakamate ne busa ena okanti ade chem busa se ma da biu nam se kanokore na ya ka se ni se achem ya nso na obetra me ne me ba no chem be da na one me ba na ye de da ne wo mu yinto da side ba kon so da side ba kon ti ya no na no hu se se agba ne ba ho pa na ahyase na no ba na se obo mama ne se bia ma du sei ena mahu ti bia kasa kira kosu wan kan kire me e ma we mu nyina si ansa wa ka chem se kwa me ba ha e be dam se ya na se on so aye me boni wa be sere be bia da na bibi ukoso sa na nya di kan bo mama ne wan kan na isi a wo kasa wa nyimu ene oba wonyem ene nu okunti mebusa no ena mbusa me ba no ena mba no ko bo Kasim ni din enti kasa na ne yam eda ye kokoto aye be duru fia na boy na ni wancho hwan na ni kwa me no me na mo kete oni me oba boy ye prum gwangwan timi pie mi kunu bi epru na ye kwa me na no se krachi ade wosina ade na eyamia anka mo dia kwamu bi yanso mfira won ka hwe nkyere o enti ma me kokura pam za krachi me de bibia beto wanim firi akọ na me mfa bibia meto wanim oba na onyam na din oboy na me di akiri me ma ho enti se na ono wanim na hunti na ma ne tru mi kaye da eba na yanso yennim nti no papa ne pam oboy ko sisa me ba ne nya mfie nan a owo nya mfie nan 4 years ansana wono be boboy no din na me se akos ni peti e hwana no ha mi adwuma me yakura bi enam onyensa ma apata na mo mo rem yesikura ton ade yakura firi me nsem adenti na wo yesa ti abasa eja oba ne gu na so asa opepa wontwa ntwene na ese tu mu ana mo ti eno de ehya ase sa 4 years no akura nya mfie na ehya ase kofi ode mame no ekokura o ma ne ba ne nkasa enti emfie dunsia ni o ena makoso a se be ya kwa me beje sa nyinsen no sa me dem ni se ono a woni se wo ba fie ho be da nkrofo aka chem bebire me dem ni kura nyame anim me hu ne da e bia me da wo ne ba bia me ba ne de wo ne wo master bedroom side e ho na me ba ne da ena ye wo e se enti me hu se ba ni wura fie o da ena me hu se me ba no so ne ba ni tua na mo da. Okay, mami, ma yenhwe bibi, mi enna ne bibi. Yemfa ne se kwa me ye wo ba be ma. Ena akwasua akoye sa maame ne nso baba. Ena mo ba nyem. Wo na oba ye be ma no. Ena akwada ne nyem ye no, ye de akohye nipa afro akotwe nipa afro na boso e wo court. Angosi aga. Akwada ye ba be wo ama akwada na wawo na nyamfie nan. Afi na wo de ba be to me manim se me menye sa akwada ne ye me basenka wo ba be ma ne kwa me anka beti ase so onye me kalti ase de e be ye de no kura de ye ba akopɛ no kura na ye ba akopɛ enti ase ne be ye den ba enti ase ne be ye den no o ma me no se enye de ni enti ka de bia sa ye me a na medwe se de ni tesa eno na de no kura na ye de e be ba enti me mente me ho ase no me ka se bia ye nko ye se e me na me hu enya me nana nso a enya me nana nso a me hu oba na ye den na ofrim na akwada na omfie sei owu ye de na balance no owu e 3 and 17 no ese ne ban kura nyini sa ya ye na kire no ne kuro ti kuro frum wa yare man ho to no kura anti da ko ya wa de bi na ye frɛ me se me ba na yare ti memra ne kuro ko adwuma ti memra me fa me de wataye me sa da nti o mo frɛ me no man pemwa no kura de to da os mama say yo me yale me timi nyam ho be tu mi ka abako no
ohu wa no osere ti dan na ye serious na e frɛ me no na me si ne ma me si me na ma wie ko me nim sa wo boa ti me si me na ma wie ya me kɔ na if you for the naba tafuji ɛna me duru hɔ na me si ɛna me kɔ hwɛ na mba eda e di nsuo ti si ne so the was agency ne so na me tena ne nkyɛn ya saa tam me wo baketo a me ntimi nya ne hɔ nya dai enkwada ne nkyɛn ti me ya nam sɛ ne de hyɛ nurse ne bi sɛ na darom o hwɛ ne ma me ebo be em se bi fro be 10 won hwe no ma me na me kofi nya me anu anu papa esaba ti anopa fiada na me koye no na se ba bia mba ne da no na nye eno mo atata ho anu boy se mfa no ko emergency ne de no koye ti e ko anopa ne de doctors ne twa no hye agina no so a cause ya wa da fiada ebo 5 o'clock amba ne je so ena kora ne firim enti saabra a wote na wade ase kora wo kurofuru no ni nyina na wona na ne de no wo nche ene sin so wo ya de mia na me na tena atete na wantra ne nche da ti me ya so onko tane ma ma kurofuru ko so wande won onko ne ma me ko hu no friend sister kosu me no friend me ma enti sese ye saase mu ye ekoso yi akwada na ankasa onnim se bibi sei na ekoso because o ma me ani ba ho so a se kwa fe hu se ni school mu ka be mo no ono ye na adwen so an ko de ne ko baby foforo ko de papa ne ko be papa no ko before ni afre no no abeje ne ba na fe de ono awabele e na ono moto na we nso de be de e be bom ti be se 4 months ni akola na gina me so se ma yenko na o mo mfre no no me o me kama no enti udie sese ya de hia wa ne se won bela se kwa me se enye wono akwada na akosu wo ye no enye ono a ana ono a o mesin koye DNA na wo sese kwa me wono ote he o brema nkwantuma fa ya asemu ede twato a wo ne sa kwa me ka sa ye dabe ede twato de makọ won prensa an prensa de to so prensa ne de emsa me ba ne wu be 1 year enam ko me nko hobi kan papa ne bra nanim na me musa papa na asem wona wo ye bema ewu fie ena sebe oba akofa sa asebu yaba ahyase no edi a oba ne boy ye no eye bema foforo ka sim ena obo ne din afei waba bewo ama akwada na nyamfie miense ba nan ena kwa mi din ba bebom wa oba na fa kire ne namfo no mo akokwa mi fie ahye ntokwa na se afiri hosa abre no ona wo ye agya di anamo na wankasa nso tuye se opese hunu no kore ye wo sa asem we mu because mu din kan di animu de ko wadwu a di na na si ho kwan bio se yeyi nso ahyase no ana akwada ne kura nyini ye no ebekọ wadwu ama wadwufo ahye no ama na kwa akoye sa die ne no papa Yamidas am say bra wanim ka ye hwani ye mame why na aha kasa kasigu bibi ni mame said the assembly by no sabe na me wo body e adwuma ho tina bika weekend na mere na me ba nti me ba ya mo bo ma ne se akra na fa nyinsen e ma me kura me bisa me ba na wanka to so ka se oni ka sim na ya yeso yitu ho na mo e ko mu ba na nemse akwana ya underage nti ese a place for bem na me ko chebo ya Otec 1029Fm ko edum ho no ti mo na me ko ye sa test pregnancy test na date na boy na kan ene me bande no emfa ese boy no na me bana dika fa afuru ansana one boy ni kushia eye kasim na go so good da ye ko court na buy o ma me the sub letter koma kasum ti ye se o mra no ama ti ye sa she date for se obenya na sa ba na o sama me letter se ka me san fa ko bo e ho no azu bia boy na re ama ti we ya adu ebe ya twachiri akra de ntwero manso kono ko toba
nipa ho hia na te try ti akwa no wie no be 4 years na de ya ke atu adwum ko ye hu nipa nso nka no kran kire ho se be won nam no ko fa na de me sa be na mitifi obeta me nti ho asem ye adwuma me koba nti o me ya sa ne se madwun na asa adane ti go so guda kokot no ba no na bo ele be fie ho be fie ho be kwa musa me me ma boys na mu dia gunti bi na amana ba ono ba ya na so ka se na ote se yese one akosu na nyem nti no ba fie ho ana m se obi dia so ma beto anu ti ka me bolu so mu kuraja se na me bu esi afuo no ka me bobo no na ya me so ba koma na me jai na me ese o mfirifi anko na nya ha no tie ba na me hu so oba fie ho mama nyu sa adwena ma me ba no se obetimi na re anante sa te bianum ti ma nyu sa ama no se na minim se wona me ba na afafu kwa ma che go na akra na age ama school ko afafu no sa ba 16 years or be just no 18 years so ni se na ba na minim se wono a ya obafi oba sa be toro to kwa ka sa bono ma ya po fo kra che nyame so akoma na ja eji atidia to se ya ba no wie no nyama me na hwe na ama kra nya 4 years ansa na one na fofo ekọ maame no nche to ko wa mo ya mane ti di hu ya se akọ maame no na maame ka se sa asem wi aba one na tiria yentimi amfa amre na edi 4 years akwa no kra nyini akwa no kwakoto ade ho a na o mo discard aman back na mtimu sasa are osa brown se memfa no osa man tofi bi kra re asa ka ho ti wona minya admisere se asem no ya no kra na ase se mentimu ase ti akwa me ka se odi akoto ma meni ma na pam no me ma me ya na ene pe obi ka ho ye so ba ko ye ne ko on papa nko onzo afrim ni nyina tu ana mo ko ye ko ma me se ne ba no beji a le obi hu bi ba na DNA no eye maame no na epre enti ono ne pese mom ye nkoye na mom ma kwan ana Dabi ye nim se bia ya ho boaso a ene bi ye koy na se sabre so ja mini bi ba fe am se dabi adu ya ko maame ye se bosman me korum prensa ya ko 3 times the band ye kura kan ho enka 9 iti wodi me ba no eka se ye menko no ekọ home pire no aka ho miensam de yentu anamo ana me ba no efiri mu a ya ja ye yewi ne sa ko sa na ma me no eka se hunse bi anka ye ko kache no ke bi na dwene be dan se sama be ka kura na sabe enya ya kanfo wodi etu ko twene de da akwara hwe na ne tebi o jan obia tese se de wo kan ya bi pepe etese kwa ame no sa waya ni kotokopi sebe ho kura na ofiri ba bi ma bi wo ayuro sum kompo se obo askwa so ma me ne ba ho minim de so bi na bona ma no de a ti ma me ne ba le fie no de ne hwe ani musa domna se ho na ma me fie to ba no sa ma mi ase ma hu sa bra me bi wo se ne pa ba bi a o mo ton ne me nam so anu de ona aka neja e de ni so ono ko ya ho ba ya no wo sakra no se na matena ho ache de na na esi mu kwan ana me je ye akra na nka ne ntam di no ne enim se bia aja ye jamana kasa de ye nuanu bi ka se ene esesi ya still munya ma ne nkai se akra yi wo wie SSA ne sa ye nsa antwi nipa ho manso se ne obi ka kire mu mre bi no enti mun san nya ma ne nkai na mon hwe bra wanim na mon hwe ma de mama sa adwene ho bi se se bakwasa ne nsa na sabi na me suma da adwene ho se da chi kura ne ma mi kura ni ho a ya ka ma akra nate se le papa ne asumasi obesa akọ ana meboa esida ono ade ho bekọ se bia medum mfie so mbe ware ni papa kura me na omie kura ni ho ti bejam se ni papa no ko ma ka ma ti se papa no adedi ni pa bebri so nim na fofo mo ntem de omunya aye witness na ekura be frege ba ko
ni enya number on kwa se ne friend na onu de hom bi obeka kire and I'm saying yes salute dia Asem tu anamona eba asem we no akoye besepa se wamfa nyansan to ho a ne tase no ebeye den muntie ni se ntine se oba na afa afuro 20 years ago in the year say 2000 and 2004 in the year 2004 no na sa tam kra dia ne share danye poprasa adana ankasa kra yewure ni biemu ankasa kra nche yo dabi ba ya kira ma yani ebia broso control yani ya bia broso ya hawo ni nyina no oh my God for yani ya bia broso ana wakofa furu ofa furu no na me no netie ana break aba yentem ate wakonyem onyem ye no yakobo kasim din se kasim ene ne onyem asem na no ohie ye de kasim akọ post station akire sa akora de kura wo sa ena wo akọ no aposifo asomu atoto adane twema mentwe ama asem na ba be wie court okay ebe wie court no na je se ni nyina ye twe a ye twe kasim se obeji atum se nyinsen ne ye ne dia ena maami ya dadwe hunu se da bi ni nyina ye skasem tie ne ye tesa dia me anam de masem court mentwa so bio watwa akire ye ntwe akwada ahomanso saa bre ni nyina na kwa me ne nso wo ho ya ba be wo akwada no ama akwada na benya mfie miensa mfie 9 ene ye saa de kwa me so say per calculation of Kasim die no bra woni Kasim ni abaya ni hia na no anytime I kotwa scans can proof ye no e kire say nyinsan no na nye Kasim dia na emum kwame ene ge ni jai no na kwame yedi nki anyam ge no enti Kasim die begugu so esi akwada ne maame na anka sa ewu akus no wawu Kasim ne nso wawu ena sesi ya abusia yi se kwame se ne maame se jesu ye DNA ansana obeji atum okay enti DNA si kwan se ne ye nkoye DNA no e masa anyi ntumu ne maso e ho ne asem ye nyina oba de maame manse misa kwanyam ye no na bisa ena wi Peter Boache mehu ohia pai mehu se mo aba ahoma ne so ena wi nyankopon hira mo okuro no ogidie se minya ne din no correct nyankopon kam ho why ene monso mo de sweet oba pa ena o se asem we die odogu was it a big complicated nana Krobea asem we a very big complicated because se si akoda ne kura san ba benya mfisi aduo no akora na kwa akoduru SS ya wo ye awie enti din de din wom din pa din okay enti no sweet oba pa bi no se kwa me no esese DNA no okoye because se oya enu betumi aboa ma ehunu se eye ne ba ana se enye ne ba okay enu ni asem no obo akra mama on se misa kwanya yo maame ne kunu oba ni wo kunu ese wa ya mumie no obi abetumi eyi ano ansa na moba no ebe free mu no na maame no aka die ne ho asem ana o kan ya ansa na moba ne be free mu na ade ntina moba no so ama na anye le ba ne wanka he wo so mo no abeka so mbe nkwa de ondo be na fe die ntina nko mo anye ana mi so ne ye nim se bia o me ba se bia me nkonko ye ko ni ko tu mo ni na o se wa ko no be ba se ye nkoye anso se obe sheda ana se sheda se me ne sa ko hobi so
afi ana kasa wa ye koyo kasa di ne no me de me to me ne de na me nim se e ho ka no ye ne be kwa kotua enti ba ma ne akire nyina ye se me nya sa sika no enu nti kura na ase efri na no ayi me ye se da bi se de sikon ese me kura sika me nya sika bi anti se me na me ye kura na ena na me da ne apabosia bi aye ne druwa ye hu de be ye sene me se ese ma me no so na request ese won na ye de a enka me de number after hadadada me say me ba e ho na ni monim na bia me na ese me yi se scan me ekoye me ma yi nyina no no di ama na chen e yes abotaye obi so ka se mo ba no bo ka sim di am koye a ekoye manso na enya ka sim ntin mo susu se we so na mo se bi kura na enya wo no anti na mo nim se mo kwa afede be ka mo anu nti na mama o ma anye die ne na nto be so mo se aja ma se ho de le bana ni kan enti no ansan wo wi a obeka no ela ma ye se ko kwa me no so Matias ye eni pa ne se mo hu ni se ase mo bohu die ntira mo ankoye DNA no mo bohu se mo koye DNA no a bia na enye kwa me no afiri se wodi kan boka si mudi ma makọ ama animguase akọ mo nti mo zuzu se we so mo koye a wan hwe animguase be kan no nti na matena ho ama na beto sa abiri pa 200 dabi eleli akwani John si akwa na aha wo de nya akwa na ogina ho me nyam suro se oyi akwa sa di ya no de opesa o kan oba kana metie ma me ne se baba ni me na no gaza ma me enya ne sa eja enya se ne begu ase me de ma o kan me ntimi nkwa ni mu ye sikasem enya ne mgu ase because me ba no me obo ka sim de enya wono onye obi a no nante bebere na me nim se ko ne kwa me no so wo ho kan ya hase no kura free court ba oba fi onke enya no entinya se eni begu ase enu nti na ya nko kwa me no na se wo ko yedie na kwa me maame maame no se eje Diego maame no se so obeji atum se ne nana no ya nyi obi ba hwe no this way yedie ni test enti maame na se o se yedie nya ba ma nya ba ma no mu na maame na ka ba ma no kura de ye kokura wo ma hobi first day ye koye kwa ne ba no ono oba akwa wara oba be ne nanyim ko no na me ba na e be ko so de ba be hye ne kunu oba no owo bi ka ho ansa na o free mu o ware no oba akwa ka ho ja kwala no so wa hen wande e ba ne free mu no de de ne di na de o de ne wakra sa enti senka nya ebi amadwuma na aseye e na ahoden wo ho na amadwuma ya enka mo nko papa no kra enka mo ambehwe mo ade sala na mo adwen mu sa na ma adwen nyina ne se me hwe no ma ne wie school wie a nya da woni obepa papa tinko wie school ne wie a na me hu kwa me de ndede na sisi ya de ahoden na sa enu ntina ma mo ni abre se kwa me mrem na o me ye die ne se nya wono a onko ne baabi enya wono anso a mo betua ne sika ama no so okotua se 3000 o se 2000 o na okoye wie na de ne ba na ka se enye kwa me ka mo na mo betua sa aka no na mate papa mate yo okay me da se edio sa sem we ensem a esese ma mumubi ede ya disuade enka tete no me na ba se wusi so na wo ba obeka kire o se ukosia be ma ya ma ne mre fie ma ne mechia empna twe nye nei na ehya ase Dr. Hepa Plus abedu enye nei na empna twe hya ase yen sa abre no ni etwa akwansini ene kotwe mpna muntie sa abre no na telefon na bi ni ho enti ni ede signs enioma ye nsenkyerene ene ne ye guess no ye de ye ho call sa wati ase enti me ka sei se wo bi free twapiase ene wanya ge ewa aboa sa tam no wo free twapiase kwa abo no na kwan no kura ye nwi wonnam wiram
saa wuduru baabi a wotisi kokom kakra saa no watumi akodu enti sa wo mpese obi behuna kire sa woni nipa asomasi a na obenten na twempena mutumi yese se wo ho ai bi efiri saa brei na uhu se abosia atogu boda so gregregregregre anasa hwrema hwo no ahu se ma ba around saa bre no mo set mu meeting place nom ne ade anyina wo enti nye ne mpena twen ehya ase saa bre na hosopo maaye na koro maaye no ne ye wode ede eye science and ade aye de twen mpena enti efiri tete na atena bisi saa bre na mom se wo betwe na wo bewie na kire nsem ebe dane buburuja sei no ya na ede nsemba se me minsuo bia ka akwadaa no na minsu no kire se maame ode ne ba asase so no maame no wakwaja no enti akwadaa no senkanye ne nananom yi na aso akwadaa ni mu free ne mofra se kura beduru saa mpempensuo ya enko binim de asie ewa akwadaa ne nso afam enti sesei amanfo akeka o papa ne kwame akwadaa ne nso ate enti akina bi manu sisumuna so se maame ni ho ni kuru ni ho a what happens na se kwame nso kokoye na bia enye kwame because the rate at which akwadaa no ne kwame ijaye na sabe kasi bunsu tumi de ne ho be woye kire se equally ebia na be ma foforo nso san wo ho odwene papa no adwembone enti ebetumi nso aba se ebia enye kasi bu no enye kwame nso enti se basa what happens dia in the bc ho ne asem ni nyina Dr. Alba Plus akwaba. Yanana. Ene ye Hepa Plus ya wada. Yes. Ene ye dapa papa. Edru ya wada seya na esese ye nya edupa na ye bogu ye nipadua mu. Yes. Na sa edupa no ene Hepa Plus Pavi Plasmos. Ene ye ya wada dog. Wadama tuye njidiem. Nana me da se ye de ye ma etiefo ni ahwefo nyina afihyiapa. If you say yen no unim say ye hye bro nya ase dada na Hepa Plus Pavini Plasmos yen sem nyina ne say bro nyan ani new year no ubeche obi ade a chena pomuden sure na say obi ni apomuden a ebe ya den say bibi ade be mani bia no obenya hoodin po ade ayusi enne adanse a eba wani a eboya na abaso woman bia enra na o share ne testimony e wo Royal Television o se no wetie ya che but sir obeno maduro na sabe nipadua ne benya hoden ama infections a sabe ewo baase correct de na onjindi till say onu ayisu Hepa Plus Pavi Plasmos ene onfa cotton emmo bibia mu nko hobio o se waye kama onu abo enuro ne ho dawuro e de ma oba bia obehia no obi nso ana sabe ne hawo nyina ne se ayese muwa bi ne nanam ne skin waya enko wanfa ne sam pra ne skin a ontumi because of feel say bibi ne nam ho nti onum bia hwese eduro no betumi aboa ma saa de ne gyae a afi 2 weeks saa ne me ne nanam ne ho no agyae wow owo BP nso okọ akwa hwese eno ho asem te se bi so feel better okọ na doctor aka chen say we de yeso aba wow efri say BP na ba fomu a eni se wonom BP aduru na mede ma woni bio wow eni nti me hye se sisi na nsa bia brane en cheki onsa no BP no ne enhwe se de etie anytime obeko bia na BP ne normal wow doctor na yi na free ne BP aduru no so wow enduro no nyankopon de ache o man Ghana sure na de aka ne se Ghana e betumi asomu yi me mpa ebo ne ma desre ne se bro nyan oba no obenom niema drinks ahodo ni niema wo friend soft enso me hu ne say enye soft saa o de wo friend soft na otumi nya kokuduro yi one bottle e ma oba ne nko anom no ye nyi no ne ye cha ne ye nom eno kra ntansi ene oba ne ko school otumi nom bi ye beche bi wa sorry dem party ase ye de be ma oba nanom
ɔbaatan ma ɔbaninya hepa plus pavi plasmos ɛmfa ne nipadua nim good ɛnte saa ase sɛ deɛ wonhunu hwee ɔbɛka so wɔ sɛ aseɛ nom drink yi biribi bɛsi a ankasi ɛyɛ deɛ so ɛnyɛ da kora woto bo atwa so fla no mpafin si wo boaboa no ɛyɛ sɛ wo kaa si wɔ ne wo ma na ɔba na lusi boat bi wode bɛkɔ bahwe nsi ɔkyena ɔbɛsan lusi oluso toa so ada kora nyɛ papa ma wo saa ne nipadua no so ɛrekɔ so nti yɛn mpa ɛbɔ nyinaa ne sɛ buro nyan Nyankopɔn bɛmɛ ahoɔden ne adi ne yie na wo a woyɛ hampa wɔne yɛtumi hyehyɛ hampers no ɛme yɛtɔ de kyi afei de yɛsrɛ mo mensa da mensa yam hampa no o hyehyɛ a ma hepa plus baako pavi baako plasmos baako ne nsuo no na wapɛ hepa plus to pa yɛ ne nso 1 pavi 1 plasmos 1 yɛmfa nhyehyɛ ho na sɛ yɛ hampers ne saa 1 ɛbɛyɛ fɛ sure 2 yɛsan so asɛnde apɔmuden signal a apɔmuden so deɛ yɛ hepa plus pavi plasmos sure ɛno nti obi a ɔwɔ akonya sɛ ɔbɛhyɛ hampa no yɛn so yɛ mo akonya sɛ mpo opɛ hepa plus pavi ne plasmos no do mu a mɛte so de ama wo good mede me personal lines ne bɛto dwa ebia na woyɛ elder bi woyɛ obi a sɛbe wopɛ sɛ oboa ma afoforɔ sere buro nyanya a serie bia ne ho ɛsen sɛ obi anya pomuden sure ɛna obi ho ne menses ma for some time obi ho infections ɛna ɛtete no obi sisi yɛ ne ya obi tu asatwetwe no obi ti ɛna edwa no numbers we frɛ na hepa plus pavi plasmos yɛmoa na sɛ obeto bi kura na acha wato ache sɛ wan so na wo pɛ bia no ma na 20 cities miensa good nti yɛ ka sɛ ya no so obi pɛ hepa plus pavi plasmos ne bia no ma drugstore bi obebawram no okura 20 cities miensa 60 cities no a onya bi good 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 sɛ owó amanoni a ɛyɛ 0542 807 907 0542 807 907 kae sɛ enuo ne yɛ hepa plus pavi ɛna plasmos sɛ die ɛho abɛhia sɛ obia bɛnya so mfa so anka deɛ bɛyɛ me fɛ paa ne sɛ nyarewa a ɛdi ɛnya no hepa plus pavi plasmos aboa me ɛho ayɛ di nti yɛbɛdi so nkonim ɛnɛ obi a wanya bia no bia wɔ nadanse a odi na bronya no yɛntumi ndi wabrɛ ɛne apɔmuden nti me ɛbrɛ kakra aka yi nana wɔtiefo no kakra bɛtumi ayama mu bia no wada ama famomo ye bronya na ye de ahyase ye di no yes ye chewa pomuden ofra de hepa plus pavi plasmos ayama na de nti a wo pa bi de di obi bronya no nana ya boa ma so akodi obi bronya na bibia so atumi akoso yie eni nti utumi bovra mu a na ya boa na kai se me numbers na me tu dwane de enye no ne de eche na course ne ba papa me beje me de me so me da bi me personal lines ne ye sɛ obenom ne sɛyi menya bi ato wo he eno na ya na me de me personal lines ne tudwa na obenya bi free di a ɛyɛ Otec FM ha numbers no na otumi bowura mu a na ya ma obi mesraw sɛ wafre bi da last na no Tuesday ye chebi ma amanfo de kyerɛ woni adofo sɛ wafre bi da wadaroma mensa amfre ma wunua nso enya bi nche kyerɛ sɛ amanfo a anom hepa plus pavi ne plasmos no edoso obia nso wɔ nadanse enti sɛ akonya no ba na Dr. Ebenezer Agyemang ɔno anka sɛ kyenro ni bi di ama amanfo sɛ monso monfa ncha na wa mawunsu nua enya bi mesrɛ mo for the sake of fairness amanfo afre gina so de nanso mesa abɔ numbers ne de amamo numbers a mo be fresi so ɛwɔ radio yi so ɛyɛ 050 522 4944 ɛna 050 522 55
0244 Ofrefo a wudi kan wudi de say na aka se free. Obia media Masabeku kase free on agadanse. Okay, Masabeku awie ye chew Hepa Plus ni bi se fa chew bi. Di enti na apese ye nchew bi. Okay, the entire that's a motive means that you are captain. You know my Boama Adibia Mitimi Jam and National. You demand a day and Nasumo. Yeah. She said, when you drew a papa said, Boama will be to you on Nasra. Indiana, I shall obey your own crowd when you say obey Juma. It's not better. Woman, Mate, I'm saying, the Bama made off for sooner on the city and National. Piafo. Master Abeku ma chaw me ensa ni nyina bi beje wate. Hello be pa chaw di de say na aka se free he. So bi am di kebu ache. Ka bi kwai asa. Kebu ache asante be kwai. Asante be kwai. Di enti na ne opesa me nche obi na fa di bronya ka kire me. O ma na so ka me bu di mu a na me yi stay ni ye me kene. O mu so na me na me sa ti kaka. Bibi akoyie ewo nipadua mu sese masa eko masa chaw me ensa ni bi enti na wi de na obeka kire woni a ensuo ka wo mo wede a o mu ntumi no de na obeka kire wo mafa Hepa Plus ne ho we dia no pe obi a o tie o teka from bia no a you come and read you one and skin no no any omo dia no so e ba fa bi o to bi no no a da bi dia dance e o take from say e na bi o ba ti fa bi no pe. Okay. Mo bro me da se. Hello, we did say na aka se free hey. Ya friend Kima. Kima aka se free hey. Nkaza free Asante. Di enti na pesa me ncha o me ensa ni nyina bi ke. Da pass ni bi e bo ntrim e ma di e ma ti mi da o ti ni pieces e wo ye. Okay, beje me ensa ni nyina bi na so fa kosiesie onipadua no wate. Me se bra beje me ensa ni nyina bi na fa kosiesie onipadua no. Hello, we did say na aka se free hey. Atade ai Ataka huro okay Ataka huro di enti na opesa me ncha o me ensa ni nyina bi Oh. Ataka huro. Okay, Mathieu Brubra ataka huro sabra beje me ensa ni nyina bi wate. Hello, we did say na aka se free he. Yes, sir, Kwame Boy, me ka se Plaza Market. Kwame Boy. Ye. Ya da wa safari ujumadi ya udi. Me nso me da mo ase. Yenku ha, wa saf market shime ka fo ni wo no mo. Wow. Ana ko ya da wa si, e ba di sha ni duma pa wo ye. Ami. Na Hepa Plus no wo wanum bi da. Na ko bi amunum bi da ntina ma fre mi sumi pebi. Oh, wow. Ene ebra me ma o me ensa ni nyina bi. Beje na nom onu wi a obeka ho asema kire shoemaker fo e WhatsApp nyina. Wate? Me ba so me da shi. Okay. Mathieu Buru. Hello, we did say na aka se free he. Baje fe ma jo pokua no ka se free kwa da so. Adwa pokua kwa da so. Wanom Hepa Plus ni bi da. Baje na mu nyina ya me ya. Wow. Ahututu ya adwuma dibi anade ne kofa asa wa ahututu ne bae. No me o se adwuma. Me tonye ma me so. Me da no na me ya. No me ya ni nyina akọ. Okay. Mate bra beje me ensa ni nyina bi. Ne wate beje bi. Hello, me pa cha we did say na so ka se free he. Yes, I'm a Kwame from Plaza Market.
hey ene di asafo market for mu wo krom ede die ntine ne wo pese me nso me ncha o me ensa ni nyina bi ka kire be kwa be Krobea na me wa ma no ne de bia bi tie wo se e dem pa na sen ni nyina suye ti de bi na me dia a broja bra o de we die me a wo ba me sheda ma formula no what you say o de ada wo minie o de bra minie na me ma formula no na enuoma be sisi so what Amen. Hello, we did the side that free. Hello. Yeah, Frau side that free. Hey. Me casa free di chamo so. Yeah, Frau say. Amono jamfia who am fie say. Me was 64 years. And now person men chow me and selling in a be adent na person be chow be. Yana, na hoya basa no ya me no me ko to obi no mo ye. Ni na ejai. So na me pressure so was so me take e fi e ko form kakra. Wow. Amono be Jimmy and selling in a bibio. Na what be nom sa pressure no na duro se die yo be jadi nyina nom ama wanyu ahoto wate. Show you my P4. Hello, we did the say na kasa free hey. Mama Krobea FM Martin die. Markiel Domfe. O kasa free hey. Kasa free na ku. Okay. E die ntine na opesa mencha obi ensa nyina bi Markiel. Mama Krobea. Eno na mo fa kra. Christmas be malo. Noku amko to bi blend. Elo na ndumo ya no. Eno Matias ken. Okay. Ene be Jimmy ensa nyina bi o ka ho se be ya wo be nom na kinken na watie si no aye kinken wate Martin na ko that's you bro. Hello, we did the say na kasa free hey. Hello, me kasa free aida from me kusi. Ya fra say kusi Kofi die kwa kusi okay kwa ku die aida die nti na pesa mencha o miensa ni nyina bi kwa ku anse na ho hin bi wo me so na me no mo ye no ni nyina jai ye nnu say ye pa say wonu ma ku aka su bia no mi na mi tidi ma ka ho no ma no ene ebeje ma cha o miensa ni nyina bi nso ne wate ase ga ba me da se bro me mfa frefo bia bi o we nya bia kona kutobi wantumi amfra yes miensa ni nyina ye sister Ghana okoba bi kura yitumi de ma 50 yeah enti onso kona kutobi yes na fa ye onipadua no emu adwuma mo aye cha bronya no enoa na ye dimu no enoa na ye dimu yi enti mo nhya ne so doctor your last words for the general public obu ho otemiensa ni nyina bia ene de na emiensa eye Hepaplus paviplasmus obi so te se Hepaplus aduro no a eye miensa no enti na ya na kama ne simple miensa ni nyina bi mesre se unya Hepaplus pavi ena plasmus nom ya ene kwaji bi sure. In fact okodra store kra se wo to Hepaplus a hwe se ye di mienu na ka homa na ya miensa enti sanke betumi a yemfa na Krobea asem no piafo miensa ni nyina bi piafo okwa na kwaji wo Hepaplus pavi ena plasmus na se uteki notice of course na buy na me ho kekame na me ho ye mbasabasa na omonya eboni o ye nua ne na ye die no metai ka ho asem na me mensese mafo se course ne to aso a sei eba na infections bi na me mema asem nkoyie sabe na nsuo bi gugume na me ho mpompota ni nyina ya dance eba me BP me sikire yare a na ewo soro na mom ye ma ye ni nso nkoye ma ne ho nye ye mpanyimfo nkwa na ehia pomudin o na enkwada ba no so hia Hepaplus paviplasmus eni ti mesre san ka wo yo ba tan ma oba no enya binom ansa na wada good eboa ema oba ni nya pomudin enei ene ne daachi good afeso so no se wa upa bi atu na odi ya adoye ebia ye hampers ana se bia wo pese wo cheche wa sori dan mu kra na me the pack no be 500 cedis powerful ma cheche Hepaplus 10 pavi 10 plasmus 10 dia mi so metumi aye aboa obronya die no
eno no na bronya die no enye complete say when to me am ball ho so enya hyper plus plus so yo be ma ene ya wada sure ene ni nyina no ka na obi mu adwa batani de eye pio edam obi bu dabi sin dabi ntina na Krobea ka ese nyina ebo ni chido wati ase no kra so eni ntino edu ya wada ma kodu die ehun simple oyo obema we nya afina beka se boa mu akoma ne onipadua na adwuma yi sure fa kodu num bi tu akiri ma me o mpe kodu no a otumi yisu kubensu sure oyo oba atadwi sese bi kamboso what yanka be afene se oba bi tie me obeto hyper plus mus ni nsuo kakra ni ne kakra na wonya na tadwi kakra tadwi ne kodu bi ya totowe koma wura so ontumi wura fi ho a simple nana also your bema you romantic kakra pe hyper plus mus na pe atadwi bi ne kodu ni bi na fa tu fa kofi ye pese ye frewa my your number de na me number is 0542 na me sere wanya me number si na me de chedru no da bi we dey me numbers na me chiro bia benya bia to benom ne sei oba benom ne sei osisi na ye oya no babua wa na obi se wa yo surgery my operation metumi anum bia na me de aduro so onipa bia hia pomudin betumi anum bi me number ne ye 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 I say enu ni ye Hyper Plus Pavi and plasmos Monica sa doctor make say nyina ma me ne ma me sign omo adwen penti oni ne kunu nyina no me ma omo nyina bi na omo so de akodi bronya because ebe ye fe say awarefo omo betumi di bronya ne yi yes into bia benya ne set that's you bro adofo na we identify oba ne kru omo di faka ho bi na we Dr. Ebenezer Ajabai bronya no ya share diase in the month of September, October, November nyina ba nyina no dia ne ediko kire se papa yi odwene wa pomode ho me namu minya fa me topa ye no na me tugu me nuoma mu ya me mixture ekutamia ana me teka ni mu a na me sepene nkakra enti ye wo bottle ni mu na me teka ni mu sepe ma de a uhumia eyamia me sepen na me sifom a mesikiko na chesa me ekono no enti wo be frɛ Dr. Ebenezer ade bi a wonte ase enkyeremu bi a wuhia no eno na wo frɛ no ma no ba bi a wo se bi a wa ma no ne uhia bi a ombe package ne ye de abrawo wo de ese wo pɛ ne pack no wo abrawo take fi ada behwɛ me wo ba se wo hwɛ na Krobea me a megye pack no de amawo sa 500 na doctor eka no na won so abusua nkyemfa abusua no nyina manya bi na aboa munipadua ma afidie ne na ha na tie yei me basisi ya apomode mapade eno ane Hyper Plus mixture Pavi Plasmox Hyper Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hyper Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hyper Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefie ha. She, oye, Hyper Plus husband. Ye de wa Hyper Plus husband. And ye won so we Hyper Plus wife na abo no. Hyper Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plasmox. Ena Hyper Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549
297-463. Pepper Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG Edwedian Kratoya. Mira. Yes, my dear. And that dear. Kadia won't be a tremor. Oh, na edibe pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ademinim. De me dia sie wo an say. Makoto Dawood 360 capsules. Ya man no mo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free now cray. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ama me. Na akoso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no bio. Na enye Dawood fo ya na ya Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansanya na wo complain waposo usisi any ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what the bia so free say require mu enuom ye nu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA aje adwadie nkrato yi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yansire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdia go future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye future life smart food bebo afeidie aya busuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya sikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto obabia opese ne yafunu ya flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ya ba omayimu crime. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, Woben Sofoline alignment. Ena tema, Kubenya Biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that Chehuban. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare me ho kura dwiri yen. Ye de wo mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yen siye pa. Ka me kire wo. Na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic afa aso sa wo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic. Oma bem papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni shehene. Ebe kire asa kire ho dura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetic ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Ora bra Debia Sanopo Awio Anumero mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebunsuo efika makama a wotimu enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die ibi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom
tu ne ntɛntɛm firi sɛ ɔwɔ mfidi kama a wɔde yɛ adwuma wɔ Kumase ha wɔ main office na wɔ ahodwo da aban wokɔ sunyane tachiman ne dɔma a ɛhɔ nyinaa wobɛhu wɔn ahodwo da aban ha yɛ mekɔ hɔ sisie wei deɛ ɔpɔnkɔ pɛ ne ntɛm deɛ gye wɔn mo numbers ka ho 0244 299520 ɛna 0266 432210 sɛ wakyerɛ me voter drill limited yi me problem na solve adepa wura nie krom ha deɛ wonkwa na wonim adepa no piaw wonim me entwam me di product foforɔ bi aba sɛ wonya bi a woni haw adepa hene no ane ɛyampa ɛyɛ simple plus sɛ wopɛ phone accessories bi te sɛ batteries original phone protectors headsets chargers hands-free any phone accessory biya sɛ wonya simple plus dia ɛno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances biya choose simple plus Samikan, se krom hadie, woni ade pahene no. Se me mwatiri akwantam na me ho pre me. Oh, Kumase hadie, ade hyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe. Afei kejetia ye ne Getu edie nimhwe. Ye number nie 0244 590374 and 0241 709636. Choose simple plus eno ne papa. Wofana se breko sisika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina ɛfa seche dumasi rural bank wɔmote bank in 1980 wɔmo adwuma penti wɔmo atre wɔmo nkwaba mu wɔmo anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔmo anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho dwumadia banks edibia no seche dumasi rural bank wɔmo di mu akotene ɛyie na wɔmo nyuma pa wɔmo ɛyɛ no ebi enie wɔmo gusu airton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔmo yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sachadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mention Yabosi and Betrema Dumemu, na Kwambe and Mefos and Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private Nina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, Nanodia Yadeba Abaya Juma Efua, Omojo Makatia, Efa controller and accountant general. Such a Dumasi Rural Bank, many of Jomusha and Hopa. Nemo Mocha Kwanway. Omo headquarters no such a Dumasi, Omo Bay Ejano. Ejans Omo main station, Omo Bay GP, RTU Abrosano. Kumasi Kenya say Omani Matadis Asafono and Edin Sheni. Anglaga Onion Market no, Omo Ben, Pepe, Abuabo, Omo Aswanse Kwano Soha. Post office no Echipe. Tafo Omo Club 600 Dr. Amuzu Johnson. Omo Bompata, Omo Ben, Boss FM, Ewo Edum Kumasi. And you know, Swamani Nursing Training College no, and Edi Enshe Enimu. Asante Mapo Municipal Edijai, Omo Ben Health Center no. Chechire, Fijakwa Bre, Omo Ben Police Station no. And Untisaya Frefra 050-1682-737 and 050-1617-924. Such a Dumasu Rural Bank PLC. The bank with the vision. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a sip, make you feel the variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya Pay, Boji Mo Manuaya, Bigo Nami Fili, Cola Nana cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4, Yadamase, Yakoya. Yasa Babio, aha, ye 102.9. Aha, Otec. Asem Beba Dabi no. Wasugusua,
enawia yi utie enawia kro ya nso heye na nawia yi ya na wasa kai ahye ne nso se ya Bolivia Enterprise for eta yachi ewo dwumadi a yedie mu empempe what the Future Life Smart Foods enaba eye nuane a se wunya bi na se udia ebua nipadua sabre ya ye kasei ahoden watoba ha ewum yewo vitamins ni minerals aduonum yensa ewo yeduane mu yewo amino acids edum kono yewo omega 3 inulin selenium energy protein fiber ya ahye aduane mu matonchom na de wuhia ni so betutu anamo na waba ye nchen wo Kumasi Sofo line alignment multi home nhwani mu ho na waba be kire wo yade ana wo haw ni mu akire yen nam yamao aduane aduro bi na wadi se beye bebuwa oni padua no yade a wode nam na be kire se ye ma motabella ye ma Future Life Smart Fiber ye ma Future Life Protein Future Life Oats ana Future Life Zero ye number ye 024601 0150 and 0242878090 we may come for Grow Fine Herbal Tonic and so the mount a digital herbal for and aquafa Grow Fine Herbal Tonic and so the aba we your bar na woot yeme now in some room or problem pa you Grow Fine a doing a babuao ubi a one in some room no a baba kumiunu ne cha obi de enso de makra obi nso de ba mroso obi de ba yawo nko na wote wo sa ni pakro no konna kope Grow Fine Herbal Tonic echa kwai na beboa wa wanum ato a wuntumi ni die edura anadwo a wuntumi na sebe wo sori anopa oni padua ni mu yawo ya wo nan ne wonsa ayew tititi se wononom se duro bia o yare a ema hoto wontem ena se wonyare nso a ebo ho ban tia yade oba misie ba kolena ke ba pfa ene smart ba wo boase ba bi eto nwo bia na okasa wo pe Grow Fine Herbal Tonic no a ubenya bi afeisha ne nso se ye wo kase ye nam na bom Grow Fine yo denden se wuhia won na se unya bi na se oto a ebeboa ye number ne ye 0244 596532 and as such a Dumasi Rural Bank PLC and so ye na sa ye sika ho dwuma na yeyo afia pem ahankuna duo watwe 1980 na such a Dumasi Rural Bank PLC ye baye emfinhia duanan numnie and still counting onipa da sani a wutie me wobetumi de usikasem ehontoto ya behye yensa ye ne betumi atoto ne yi e de amawo ye bie ordinary current account ye bie corporate current account enu ni nyina no COT savings account bosomi na wi ye ubehun semfaso abetoso ye yesusu account ubia odwadini adwuma ye ni to wade enkakra gum ebeboa me bada achi account no tugu akwada ni triso enu bra akwada ni hie sike bi awo hwawe no ebeboa ye wo fixed deposit interest rate no ye very competitive and money transfers ahodo no seche Dumasi Rural Bank PLC ye bi so ya ban adwuma ye ni ana wo ya ankura adwuma ye ni na se ye ne kabomu a nokre me se wo se ye bema wo aban adwuma ye ni ana ankura adwuma ye ni no bosia ema wo nsu dwumadie bi apeso di no di yema overdraft yema commercial SME microfinance enu susu loans yema group loans ene yema akuafo nso besia mo de tre wo dwumadie wo yema ayie bosia odihie bi afrim woni edi nkita ho woni edi dwanko ade a yebeso wasena mo aye odihie na wie sika awunya fam uwie a wo de aba beto ye wo shares ya ba ko ye 10 pesos uto free 100 cedis kwa usika ye bibre ehon faso doso me pa cha opesa oni seche Dumasi Rural Bank PLC edin kita ho a ye number e ye 050 168 2737 and 050 161 7924 oba seche Dumasi a ye bedwa no se oba adwira ye be GPLTU for dano oba Kenya ase akwa abre ha
Kenya CM school no abrosanse hwa ye wo ho ye ben no Kumasi je ne dwom Anwunaga je ne dwom honso ye wo ho aboabo branch no enso wo post office no achi asanwase kwan yi so Tafo club 600 ye ben mo Fletro school no oba aduma ye wo boss FM achi ho ena aba mozongwa ye wo second station enyina su in the Jurassic Dumasi Municipal your mobilization center ewo ho Chechewre in the Fijakwa Abre North your mobilization center wo ho and design in the Mampo Municipal your mobilization center wo ho woni Seche Dumasi Rural Bank PLC entokese kire se onom beboa wo ama ade nyina di aboa wo and traditional Dr. Dawood opanyini oni wadwuma yefo nyina ayamamo hachiachi amo oni adasani awutie me ya de bia be call suabu say ye kase bibia be call suabu a kire se opam no empam hwe akokọ se wo pese ohache ni nkosua so opesu ohwa ni nkosua no na wobutu so na okosa wo pam akokọ na onkoda sa na me pa kire sa yade no wo de anante wachini ahoto maya nokre mese wo se tutu anamo na bra traditional Dr. Dawood nchen na wunya babedru papa no nchen a ade nyina bedi aboawo na awie yiye enso ede amawo mene wo kan se wo ye obi asikire yade na etete wo se wo ye obi a stroke nwodwe yade na ehawo se wo ye obi a hepatitis B ena ehawo se wo ye obi enam yade bi na ate adura wabre wako papa nanso ni nyina achi na nkwa ngusi aga amfa amawo wo de ye ulcer ana wodwonso se mu prostate mu no wanya haw ewom obi de aye mrepa wo mpam obi be amada fom bem oye ne hwienye papa ne waduru obepagya na mawo ene ma amapa wa papa munsumu nya bie no mo ba papa ne ho ebepa ho ama mo nsumu tumia wo bi se ye pains yaw ene nipadua ne namu a wo de Dawood Herbal Hospital na wunya babedu ha dua ma yaresa dua ne be kasa mawo ama wonso anya wa yaresa edane enkane na Metro FM ni wom ewe ejeso krapa no sa dan na mu na Dawood Herbal Hospital udi me dwuma free ne number ye 0244 886437 na 020 168 1717 unya fresa homa we ya traditional Dr. Dawood no ankasa beje so wie wono obekasa de wonti asie bia no papa no bekirem na wie Volta Real Limited nso yetu nsuo onuada sani awutie mie se uyo obi a mprempren uhia nsuo ewo fia me pa Chelsea fra Volta Real Limited for yeah mini an mokua pemfo nyina me chiachia mo omo na betumi aboa wo omo na ebetumi atu nsupa omo na nim adwuma ne ye kire se onum wa nimdifo a omo nim adwuma nimu kire se onum wo mfidi a ye de tu nsuo no enti ma Volta drill for mrem ba bia nsuo ne hye wa asase nimu bia no ye bedwam adwabuom atwe nsu kroje de amamo enti wo fie ho wadwuma mu ho ekuro ho anensu adwuma na apesa oye wo pensu a eda ma Volta Drill Limited for entunsu papa emfama wo se nkwanchefo ni bi atu ama problem aba yen ne betumi asiesie ne asiesie miye ede ama wo oba ahojo da aban a ye main office ne wo ho ukosunwan ukotachiman ene doma nyina ye won krabata ho ye number ne ye 0244 299520 ena 0266 432210 unya fre sa homa we ya Volta Drill for yenie ye beje so ye no be kasa na enchiremu bi a wuhia no ye bechiremu nso ne de amawo ena wi nkoma ye boyi eye opanyina du jamfi ene ne yere Rose Jamfi of Fibrama kwantwema ena aba yenim ewa ha ene Emmanuel Mensa Junior mehu se o afidie yi so ewo YouTube ne so osena na ya Krobea Asante issue ya mudi hu nkomu pa de nana eye wunkuto ena ubetumi aso no ene Queen Rocklin eno si nana ya Krobea Asante me won kran do me Royal Faith Ministry Church mu
ɛna ɛna awia yi me nso mehwɛ wo akora Krobea Nyankopɔn nyɛ okese mate eburu ɛna Janet Abo ɔse akora Krobea awia me chiachia mo ho te sɛ Nyankopɔn ya dom ye ho ɔden Rashida Mohammed ɛna ɔse me mamo adwo o baabi a mechia mu firi nie awia Nyankopɔn ka mo ho nyɛ mo kese wo hɔ why me de adwumire na mehwɛ mu yi Abigail Nako ɛna ɔse akora Krobea da biara da ɔdɔ ne soma wo wate Nyankopɔn nyɛ okese na ɔmoa ye nyinaa ɛwɔ enkomo a mudie mu de yɛhwɛ ɛne sɛ asomdwie bɛba na yeyɔ enso ebetumi ayɛ adwuma ɛwɔ enkomo a muboi mu engine room akwaba nana mejoso adofo jataba tenase asemi ɛba yɛ no ɛde ane mo anam ntuo kana mintie yo nana medase ma menche tiefo na ya ma makwaba mra Asem Beba Dabi so good no kre asemi beto ye nim no be ma na ye frɛ no kwame no ye frɛ no ani ni di ho komo na o kyerɛ sɛ we busy pa because of adwuma we ye nti onya time na obenya ho aya na ye awia anopa no ne ye nhia mu no ebe ye den kakra ti o kan ye no ono nso kyerɛ mu kakra bi no ye sɛ da bi obasa frɛ ye back nkyerɛ mu ne sɛ ampa ho ana maami ni kunu eba afie ho ade saa asɛm bi beto ne maami anim ba omo ye sɛ omo be DNA nti sɛ DNA no ma ye ready so be ya ono ni help bi akwakoye nti ye sɛ ne yinhia wa ma ye ho anopa no be nondu no frɛfrɛ na wantumi amfa nti ye di nkomo ya na ono afrɛ sɛ waben ha wo ba nti waba wo ahase no se afidie no so na ompese obekasa nti wo twen ye bia wa ye ready de sese omo ye bia ye hu no kura no because bia na ono so ne senka ye bi no ye 1 year mu na omo ntamtie nti wontumi nji ntumu sa abra omo nye die ni emi hu sa akora ne ye ne ba ana enye ne ba because de akwhye obi ansa na kire wo side ba enu nti na omo kan ne sa no nti wo ha twen ye wi a one ye betena se na ono eni mapai ne akofa akora na ba ne akọ ya cheda enti sesei de waba aye krado se de ne no ana yebe mame wate de jataba kai brawenim sesi akwada do wei o school kwa me se sesei wa ye yirede se die ne no obeye ama ye hunu no kore no na mo ba no mo gini di se ba no eye kwa me de ade mo gini di me de makasa ane okay na akora no hwe na nim ne ye se kwa me se mo ne kwa me na atena area de o ne picture akora chira wa nya akora abone sem no ko school obai wa ko sran kwa ma na kala na wo yotuntum no wa hu ne picture na si a wo ne kwa me ni sia penny fako okay mate oba de achi ame wa ha oba obrem sei de aba ede se owura no ese wa ye krado se DNA no obeye na wakunu no kra asemwe ewom som akra me da se ye bre no so ate ye bre no so ate ayese obo osnutu na okowu atonkwanti ya no na waso ane ho abia enti eye afei yenhwe emaiwa na omutie yensisi ya no yemfa maami asemi nya futusem na akoso ya de wanya ne ba bi konti won de say ye kana asem se ne ya enyeyi manu amapa mo de mo se mo ne be ma ba ko ntwem pana no enye oton mo hu sesi ya maami bra wo bre sesi akoso ya wo ko ne krachi na nsusu ni din na dentia efiri se wo ne be ma ba ko antena ho se wo mo twem pana efiri se wo akwada a wasi so mfie dunsia edunso kura wunya se de awofuo yi kanui die benti na wo se wo sori se wo ne mema be se miensa ase nan ebetwempra
se meni we gya ye no anche na mesan wo pam me na me call we ho entina minim se ye we a hwe anim gu asesem tan entina wote ase no wanti ma azoso no efiri se tan we yenye ni monyam hye ma abusua bia enti wo ya abayoa na se wo de wo se wasoro wo be fampena na se wo se wo ne ba ko ntena na emomu na wani ate waya wo ho anomani tifo enti de obedi ntenten no afidie be yi ntenten no se ya ma ba no dodo no a ntimi ne ba ma ba ko ntena eye die ntia yiminim wo mo nko anenim enkwada bone sam adufuru pesem ene yesi be de fashion abaso enti obi eye bi enti o mesumi eye bi na danfo bi so ye fashion sa abaso ese wadanfo wo mienu ananso wo mienu ese de meme ye no ma no to be ye bi enti ene de ye mfa be ma baako ena be ye normal ebre mini awura ba bi di nkomo saa ena ye didi nkomo ana me se ye didi nkomo ana ene no obi ya yeso wawiem ena me busa ni se wawiem da o se ende se ye normal one be ma na te dan ewo mu se won hye ne kawa de wawiem pen no o se ye normal wa anyima no se ane anase da bi o ye normal enti ye normal enti na ma me de saa asem ne be se mu no saa na se o mafa no ba ye musuo enye se oba wo ne mema mienu ebehia enye o kan ni se obi se wo de mienu pempo na wo kan na me nka ma ne bro so obeka ti obi ensia obi du he chinye bie ni ho chinye bie ni ho so hono enti e ma na ye nim guase am de mo hwe ne ekoso yi akwada yi wodi na koma obi osanyamia ama akokotu nyina ahwe we nya ni gusem ababa oba wasisu a enka se wanyim mpo a enka be ma no abeba fie no oba wofo no se mode hye no menne na afa afuru na ye nim onyam hye kakakra no wo de wo kura wo de ba ye no de akoma obi akokotu nyina enye wono a ekire mfie na ye ti wasa susu be ma afoforo se eni anya akwasi de ebe ya akoso ekwaye kwadwo ene sisi a wo de aduru ho enti se wo pese anim guase ni bia ma wo de a ene ye sa enu tire ne ma yo bebre life wa basa no eye musuo enye se wo ba wo ne mema mienu ebe twempena at the same time uko we ho edwoada ebenada na wako we ho ana na wo twe na wako we ho se wo de sika wo benya nti sa wo ba we wo twen zo bi meye won ade me wow ni nyina nso ye ntro o mutwa pa ana se wonim ntro twa wontimi nye we akora o mo hye dwuma tofo ena wo nimu a duru ho o mo boa wo mo defend wo se me kwa akwasi ho me kwa akoso ya ho o se akoso ya se eyi frɛ wa ka kyerɛ se na me no ne nam sisi akora ɛso no se be ma dem o frɛ no o se me ne nam ye kwa eyi kura fe ne ye ba esefiri se ono wo ye bie nti no o twitwa agene no ono so yeto no a ono so twitwa agene ndi ye si kyerɛ me yonkoma me kyerɛ usubai yemfa we nya asua asɛm ye hunu se si a oba anka sabire wa firi mu si akwada yi kura no se nka ma amitias ye buo be pa no nkode be ma no si ono so ye oba wu ono so anya tra 20 years ni bi edika kyerɛ de be pa no wo kyerɛ no se ye de me koma anipa so masi ene ye se nya ne ba ne me ene ye de ne koma we endi osware na onte ase a onyini no ote ase obusa no se ne ye de ne ba saa ne se maame no oni suban one na mema so ene de wo me saa nkwada ne se otira anye ye no okoye bi na akoka obeka se wo ya no mema me ensa na nyem ye wo be kame de wo de wo ye ne bia na me ye otira ye ode be si wanim wo anya akwada ya akwada papa osuro nyame a ode be si wanim se de wo ye ne bia na me ye enti ye fanye suade na ma ye nye suatra menyi ni se som bia gitum se oba ne mema me no ntwempena wo kan obi kura ka se de ye ne ho ade kura no o twena onye me ho ade no onye wo ho ade ne yetena se onye me ho ade ntimi ne na wo gitum se wo ne ba ko betena ene ne ntena na asem ba wo nu ba bi a wo de befa ene e ma kosua se gibodua kura wo se ane mebo firi se menim be ma bia e ka wo ho we su de wo ankasa wadwe mu kura no na ye ontanta anye kwadwa e be ye yaw anya yaw nso ebe ye ana no kura se ye ko ya ye konom nsen ya ye ko se guy ba akura me ne no ko dem ye ko dai on kwa de na ye dakrope enti me de ko manoa obeka se dakrope de wonye o ene akosi de yesu de na no me ko ho pa me bo so me nso atu enso nka ye be ba ko anka se wo nyina ma ka dwidwi we na so pressure bia nko soro enka pa ho straight no aka kire na akosi ade na ama apa ho
nanka woni ne mienu odwen ho kwan ambefa so na we so de wankasa akura akaka na woni gidie na no ayi ba office wa meka se okoto jinjinga ena okosi abema wi ena adano a ena okọwiye edina onim se onyi ni se beye wono a na de one ne te ho da hwehwehwe sansensem wi abusuafo yemfa ntu ye ho fu titiri we maayoa no maayoa no so odi a wo si wuntime ntena na abefa fa ba ko na asem ba wanya adanse ye di kosua hye onsem kura wo betumi edinse enti yan hye ne so saa yese krache ne so waba wa ma ye bre ne so ate enti won konkon ye DNA no okoye na ye wono a onto aso na onhwe ne ba no won kwa de se ye wono akra ni tra ye o ade o te sabre ya oja na wa to pampers wa nya ye no an se sabre wo bepa bosia na se wo wi a se nursing training o se teacher training o wa hwe no anche bi akra na abagini tirinsa eno nko akra de se krachiri ni tra ye kwa me bompa ye se ye ko DNA na nya kwa me ya na kwa me nya ne mfa so vi se akra wo ne namo a se fata ezi wa beye onua ba eno ya wo mpai bo me so me bo mpai se ye beye DNA na nya ono a o gaba me ya no no so anya ni tira didi se ye obi ampai bo so obi e bo ne mpai ya me tie me de no why aha me pese me so me de na de enti a me ka sa ne se enya nse na homa ma ya na wo mo sori a wontumi ne be ma ba ko ntena hwe se wo ne oba ate no oba no ka kire o se ene ya mi jai ye no masa kwenye jataba ne tia no ni jataba te wona oh say no na wo no ne jataba we obi dada enti me wo mpai bo no me so me die ntia me so me okay o kanta me die na me so me kanta o mpai bo no se ni nyina nya me ko awurade tie me die no awurade tie me so me die no na ma ne nya die Krobea de no me ntie oba de no akwada no ho be kire no yesa be ma yense na ho ma ma ya no yesa akwa me so anya ba wanyini enti awurade ma de mremu Empire we mesra mo hwade na be support. Obade ne na Krobea Empire. Hwade na be support. Okay, enti muma minimi nkomo etoso mienu. Na se ye ya ye ka sei. Memfa nhye obade e chia me wonsa. Na we die ansa na medi sa nkomo we yawie no. Na mo di sa nkomo we awie. Na mo ne kwa me nu nhia mprempren ya we die mango ase nkomo. Munko mango ase nkomo na munya ne mango ase nkomo emam ya wia yi mprempren ya sese ya na monfa results no emome na ye hunu da ye koye DNA no simple kwa me a wo ba ye onso wa ya ade wa kire mensem wa ya ade na emum die wo munie yankoye na ye wia ye be hunu sane ye beko ejabre akwaba majo so pani kasi ye na Krobea na wompemu e papa Nyankopon tumi me ho odin se bo risa boba no ye da Awurade Nyankopon ne ase amen enanso ye yawada bio no kwasem trudu se duru yawada ye ne Agya Abraham bompuni mpuwa ha no kwasem na se mpuni mpui nso boa yen ema nipa dasani ye hunu ya na montuo mu yie sebe obi wo hɔ a ne yade to ne so kina wadi akini ankosi aganti na bamu abu ena wiei ejebre papa kyerɛ ya kwan yo na Krobea me dase otumfo Nyankopɔn nhyira na wo nhyira Otec FM tiefo ne ahwefo nyina ye frɛ me Agya Abraham sɛ na Krobea kae no nubra ene habama ene sayare ndi yare bia sabi wodi akɔ hospital ahoro na enko wodi akɔ bibidofo ahoro wodi akɔ tena so fie na unya ni da so bia no ene Agya Abraham me to me safra se fabra de Nyankopɔn na me so di nubra ne habama ebe tu sayare wana se na Krobea adanse chechereche bi esi madam bi ofri adwoso krapa na omo de ko hospital no ko yesi wonya problem e woni kidney ni mu enti affect ni nan no na afin so obaye ho na yenso de fa machine mu nampa na chese ni kidney ni fa so de no e ho aka but on de wa anka ye hu ye no na ye kire se yare na machine de course no yare na ba no ho no aka ni kidney no ama camera bo no to me kan ne ma ha ni nyina wie e na ho na oyi report ma ye se ye hwe ni report no ko ye ni sa pepe na ye se no e ba sa na ye infection e ba ni paduom nti ye de wura ni kidney ni mu ama se bi ni kidney no ba ko enhye da nya adwuma yi aso ni sisi ema aso ne nsanti ama ne nane ne nsa nyina ye tititi a stroke di ne ho jim enti bebrebe na sabio omonya stroke no ana se omonya enam yare bia omonhwe ne ye no se wa mpe ho adura tu sa yare na se ana se nkumo na wura ne kidney mu enti kidney bebrebe na ye kidney failure na se omoye transaction bebrebe ye
enam yare moa ewura o kidnim no wantumi antu ase ye obi wo ha wonya enam yare bi se gonorrhea anasa syphilis ana mra bi atwa mu wodwunso moja wa pedro enna ne se am wonya kidney failure no so no mu ase se wonya stroke na se otwene nas no eti mi fa sa kwanya waste no ba ye ho na de do ma no inhyiranka nyame na otwe yeri pepepe e sei onante kama nemo wose okompresi na yase ye ne akakra de se o sabio na otwe permit mi ventu yare na se menye nyame ti kakra mi se enema be sina kwamti wa wutie mi na sabio so akọ yes can be ye say ukid no aye affected em wana bem eti ukid no emfanhye ye o liver crown so emfanhye ye che organs na woni padum na bie no ye na dwuma ye eti ama wo sisi ye ya ama wo chika se wo ya ama wo nan na wo nsa aye tititi e bia wo ye bema ama wo Johnson tentem na je se edi die wura wo prostate ni mu nti na wo Johnson tentem no eti ba sa wa Pedro anya itma shoroba abra aye cancer enti ama wo bema sem no afon sa infection na wonya ye na afon bema no ama ensan bia begu ama sabio obema na ye kete se wo no be hie ya sie na ho aba ama sabio hunsuo kra agene nti ye se wo low sperm count wo no be hie a nyinsen tumi mba me so sa ne me nyina nam yare bia ka se ka ne nam yare timi di ba ebro otwe hunyi ti me so ka kra ma kan men ka se bia me de nyanya centimeter fie tu ana wo bra wo be ho machine de betimi de wa hwe machine ye se fa mo je be fa se fa authority be fa se scan so betimi scan ne hu problem potty na de sade ba ni am wo dro kummu na asiesie oni padua me se wo so ye oba utie me sa nam yare kra na me kan wasem na wo so oba no wo de wo so wo kidney bi eti ba wo kidney mu na wo so ewura wa ya se wa wo de no bosi na ma wo Johnson tentem se bi wo no be hia be ma hia zia na nsuo na ba wo bosi no wa ya se ya wo ya anasa wo meses na meye na ma wo sisi ya wo ya na ma wo chika se ya wo ya wo na ma no o na no nsa tititi so wo nyin se ya wo so be sen ebetuma ma wo so de ma to form as a stroke ebetuma se wani ebetuma ma asa wa koma te se organs na woni pedu na yare betuma sen se eyemmoa di me de bi ba me ka me si me do de me yes tonkon se me wadu bi am de kum saa moa no ti me wadu na ebekum moa no na asiesie ni pedua no me nka se bibidofo no mu no ye omu nyina no ye na de ma me de ndan so se me wadu bi e natural antibiotic ekum moa onu me bekum moa na ahye wonko so na asiesie ni pedua no ansa akwasa se nsonko so wo dem obabo aduro na moa na wu se wa nkum moa na ka koso ba kro be sa pa sa enti yesu nsonko so wo ye ni pedua mu no ebi hu asa na me ka na wontimi fo ni hu no gisa wo beja bra no ye ko machine so ni am wo dokum sa mo ya wo mo kra yi wo mu na free pedua enti me slow je number na hme kira kwa wo kumasi abonti so ya wo hwim wo tie me won kran ana so tekem na akwa enkran me wo da koman abrowana na wo sunya ne important wo so me slow me wo estate brotherhood aso da no me doctor kira kudie no hwe number ni nie e 0242 76 48 35 0242 76 48 35 Ubetima frafa we so ubetima your voice note and say 0549 10 15 80 0549 10 15 80 yo me de no ba to jana me to as no na me say na nsen wase bia me ba me say madam bi man bi wo tepa de mam yenu omo ahotutu ne yedinfo na ba na moja awie ne akobo nsuo ne akobo moja na ye friend sickle cells ahotutu ne yedinfo no saa de ne ba me se obi a wanya 20 years baba ka so wanya 10 years obi bi won so wanya 10 years obi ka so wanya 5 years akwala ya wo na wanya be 5 years no sabi osukra se okra su tise ni sunu kwa ma wa kete misraw wa wutie me na oba wo ahotutu ne yedinfo bi sickle cells a doctor fo no bi anani pa bi se on tumi nya ahode oba no maduro kopem na nkwa da nyina jabra me se obwa ayemwa si amena dua eduro no nom na se dua ne be chense woni odi ne kum mwa ne sese ni padua no no obo se wa ye brom preko pe be na otwemi ansa pe de do ma obo se wa ye bro obo se de wa ye kese no compare no de ma o se mi siem ya ma chika sem ya me boyam ya mi na tika krabia ma bre 1 2 ya ne kan ho na ise fiba na ebubu no me be me na do na sa ne ma nyina eja ebubu no bio mi se obenyina nya na ho odin enyina be hedma so de ahwe mi saw wo sa ni pa ne bi se o ye panim so o ya akora na wo wa hotutu ne yedifo ne friend secret sense bi saw hwe me kira kwan ne fa no bra e be mu oduro tuase o tie me wo de ne ye sikire yare me say openikase bi oba de nim no kwa so nim me pese me boni din o wo sikire yare ni bi o wo nka wie ne importem wo na wo de ye chine nko na kire o te me nka oba wo be na o twemi ensani me die dro ma no sesei e be da no ma no e da hwan nko bi na me ka kire opani enye se ba fo na so e dro bi we de ma wa na ba fom
asa ha ohuru ha job rade chine ehuru koso no me dia me da be the message rade do no me de mawa esiesie ade bi woni pedua e friend pan class e be siesie ni sense mwa na abam na ayi kuro de be siesie ne se mwa ni kuro ni na ewu to ebe san kan na woni esiche yare na wodi dia na sacred na ni pedua de ye adwuma no sa na me do ne tie ntse bi mu dia akọ no ma ne ko fom ade che wa no ma na abasoro ne ko fom ade che wa no ma na abasoro da bi de media ntisa esiesie ni pedua ayi se kuro da ho na kuro na ewu ayi de be kata so na emum eniema bi e betu fu se kuro be da ho na ho na kuro na ewu de be kata so emfa nkọ ball yes betima tia fam ti wo so ade we ni we mienu we de mesto twu firi ho unya twu firi ho asiye yare na asie tu uben didia nya hoode ya adwuma kopon kwa de nyina ti mesto usu tie no nya asiye yare to mi kanebra wo de ne pressure ese wakoma ne bo king chese de bia pressure na osoro me be wo dobi na yi fi no de bia me ya me de example gata ye example gata dia wo fichire na muachoku no wo se wo jane be techira na se nsuo to ne beguma etimi nkoji so de ababi wom asa bo se nsuo ni nyina atena ko nti wo so gata na ye wuntini no etini no masisi emo na di eguma mantini sisi nti mo jane ntimi ne afuri sanen enti na wo no mabrovu bi na eboa se be ye be pompi mo jane akwa akware mu na ntimi nya stroke na me se be mo aduro na ekum mo na mo jasufi na nsuo mo jane timi atene yo eba sa pressure enu anu na inu say ejai wakoma na ebo kinkim ejai wakoma na ehunu na ejai nyesa be no awofru nta aboko se obo wakoma no ahunu anasa aye large nti moso of first step kakra bia na wabre me so hwe me chira kwai na me mo bibiduro krojin ye mfentu asem wo ye frame ejabram kuma se abonti so a me wo hwim school junction enkran me oda kuma abro na na sunyan so wo estate brotherhood aso down be bia doctor chire ko no me so number di djuma nie 0242 76 48 35 and wabium 0242 76 48 35 where WhatsApp line 0549 10 15 80 0549 10 15 80 so makana wasem na me ba breast cancer kokole tonu fuomu da bia me ba me ka me se openikesie bi obi anum no kuma se ye frɛ no ona boko fi dwuma ni fie na chi wo pɛ ma me bi nya breast cancer doctor se obetwa nufu kofonological oncology department o hwɛ na se de okopia brochum e ho so anya ye no what see me nkam de do man nufu no o ma hwɛ me TV awro de obi ahu before and after me aye fefefe mbose ba ko na ayere me mu no ama na chika se ye na jai duana na atwe ne motom na jai ni nufu na ye din nse gu hu na ye din se zuma twede ni nyina jai duo bi hye ne motom anane ne nsa na na ahono no mama na duro ma atwekọ enti wo mo amanya breast cancer bebrebe ma hwebro 1000 nkran kuma se obi o de breast cancer ba bia nim se ejabram wo ho adu madam bi wo boase asese o tie me be wa frɛ me wo se jabram me ba ho na otwe me nsa ni se me nufu na ye mbia no ni nyina me hunu bi duana na dem so me hu sa anane akaka kra bi na me se yes nyakopo ye na dwuma enu brane haba ma krojin me de mawo na wa wo de afaso 3 days mo se ne ye ya nyina ejai wo de fast na etunu basen kakra na anane doctor bia mfase kanka tetero ye sa haba isa yare o sha me nka se nkoyi operation koyi ukoyi a ebesana ba san se dua si ho na obusu na nsuo toguso a esa afefe eti ni se breast cancer ma ma koyi operation yi na asaba ukoyi operation yi na asaba me so ebi hawa fabra wo de ye fuyare osa wo yem dwa wo yem tutu he me be mu aduro na wo yem na tutu no eno jawo na jai se bronya ba na mponche na ebeku ye spice beku anantwe beku preko no ye spice gu no ye area wo so atumi aka bom na ne awe me pa cho yare bi hawa ebi bianka sama mo yare suntu pa syphilis fabra diabetes fabra stroke fabra ulcer fabra hepatitis B fabra hernia echo enkwei fabra o pa wo so a wo de fabra na wo meme bi ye fa no sukuntru ena na Krobea e me si kuntu Osurukuntu. I love you. Osurukuntu. What is your say? Meme bloy. Jai, me so ma sorry. Me sister me numbia, me ankasa. Me ada se me obi ni me amami o. Wow, be bema. Me make ma de because me numbia. Me be met me gina so. Ne mo ya de say peme. Asa ma ka say me de pasam de pim. Na me propose na no Jai. Na Krobea. Enda me say madam bi frɛ me. Oba na say yaba be ha de. Me call ya all say dem pay. Me yes sorry na fina bosses me ne wo moti ben kakra e wo madwum side na e ko bosses afidi hwe mpare chese en pa so tron abaka sa afina keten wo de aseso as na fina be ma ne sorry be huru ni nam sa dey o be ma hwe oda ba bi oda hwa na oda me so me da ba bi me da ne hwa na mta na sa mpa empa no so ye tron tuma na moamoan chese ye mpe wo mpa ne so adentina be ma de o na oba be da wo yire ana o girlfriend na wo mpe wo mpa ne so na o da ba bi fa ako na ba oba so da ba bi fa ako empa ne moamoan ne ya fro bi se wo mehwe na o be dia dance na chese be ma no ewu esi enkoye sa pesa on pa obeda so be moamoa na oba obetimi afaasie
nti esa ebesa boso nkra na wasi because wo da wo nya fifred ma bia ene ntoma na efi wo pese wo nya fifred ma na ba ma din na we re ma piaw no ye ofed na no kan bia he beji me bedu e fred was very good was true na sa me medu onuma na ma ba ma no e mo ye din bosi ne tire na police ma kem kasemi ne basa me se otimi gina so se ma do hwere ba ko so person medu asa mechero o pe do hwere ba ko mechero o person medu no e bia na o yire na nyini mechero e duro me se enya me ma modro ton e yem penimfuo na o manya 70 years 40 years 80 years 50 years o manya de diabetes the pressure o be ma no aye brego fan crab talia fan crab machine fan crab no enam de say do ma na onum na be ma me na me so to boss zomuzo obefa baby o mi say amra o hwim school judge and now frame number number is 0242 76 48 35 and what be 0242 76 48 35 WhatsApp ni 0549 10 15 80 bia na ma mo yere sin ka se jafa me ni wodo mi wo no bebe to na mo na fa number bra o ba e be mo wodo mo na Krobea Jesima me pa cho me nua odi machi miensa your friend Thomas Apia o ye na yere ho ade e wo Ankane Metro FM adwoso it me so mo me dan ye mo a wato nsa from na wa to Zafro Krobea Jabra ho do di bra ye ko jami nua na ye ko di adanse e me da se arofoni adehye Eja Abraham enna enawie ye ne na bon komo no sa abre yi a wate ne nkan number no ena ode ama no de aka eye wanamuntuo ubetu anamo na wone Eja Abraham abompudimpu papa no nyankopon nam ne so ubenya duro ama wonso watumi adi adanse aha ye 102.9 aha eye Otec na nawie Prophetess Kate Asante firewoman sana dodo na afre no ode hide o se ofre no Mosisi wa wona woda Bethel Prayer Ministries ano wo Kumasi Kro from ha na nakwasi age my kwan yi so ho na prophetess wo Bethel Prayer monso mudi mudwuma free we prophetess memwa ha mechiachia opa udwuma dia udie ne wonsa wato afre me no nyambo a meba be ginam ma na meba kina me so meba be ginam abe bompa ye baba bompa ye yankupo nshira nti akira nwumre ana nwumre bibia betumi asi me da asi ebro we Simple Plus phone and accessories Simple Plus na kadea eye phones wa kadea na ode abano onipa da sani se unya bia nokre me se wo se ebeboa wo pa kire se ne phone accessories a wode aba ni nyina no eye papa ewiase de wo to ade na wo to ade pa unya usika a wode to ye ne ho mfaso enti onipa a wutie me se wo pe phone charger ye papa eye Simple Plus de no e na me kamfo ama wo mawie amaka wi amo boba de we womra na womfa meto atifu anim se ope power banker eye kama eye Simple Plus de no na ye se ye phone batteries e na wonso hia se wunya Simple Plus de ni bia wawie mo amope hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth ana headset no eye Simple Plus de ni bi de mekamfo ama wo na wie phone covers iPod any protectors phone accessory bia wo hia bia no se wu sign Simple Plus de ne ho a eye abolo for de na wo koto enti wo ma wo ton phone accessories no wo de wo kɔ ne shop ho a ka kire ne se wo pe Simple Plus de ni bi se woni bia onua ha ho menso se wonso wo pe bia tu aton na wutie mi na wie na won ton Simple Plus de ni bia ma na moto na bra Kumasi Krodua imu adehyeman ye ne Dr. Caesar so ye nedi animhwe betu ye nioma bi koton ana wo de wontumi ma ye number me ba bebobo no frɛ na ka wo nioma a wo hia nyina na fa usika bra na ye ndidwa no emfiri aso ye no ne mfa nsende wo baby a wo bia se wo be Kumasi kejetia na ugina Dubai getu animu ho a abrosane ani getu ni di animhwe no Simple Plus yaso ye ewo ho ye number ni phone accessories apapa open nkronkron so atabra na betobi na nya usika ne ho mfaso number ne ye 0244
0241700374 and 0241709636 and na kwadwo record Royal Enterprise yenso ne akofa record herbal mixture ukurasi ne aduro no yen ne de aba na sa aduro yi na so nipa da sani se wunya bi na sa wono no mo a eboa wu nipadua ene mema sebe munkeja maye mo bowo mpaso mumpokurasi ne aduro ni bi na mo nom wuntini mu twetwen ebia infections bi na ayowo wa brepa infection ne nko se wo ye obi a pressure na etete wo wodie ye koko ana wo mense se twa emakra wuri padua nyina yentide bia wusisi wode ye pekwadwo reko Royal Enterprise na duro reko heba mixture ana okurasi ne aduro bi wunya bi na so do no mo a wawie wo ba promise ba oyerepa premises ho Paul Sack emurum Apidank any Misty Heba Imrum Sack Pharmacy Patase Blockhouse Otec FM ohwehwe agya ako a ubenya bi oba Time FM wo boase Free FM wo techimai edwoso aponche achi twoba animu a ebi ho okọ Fred Mens ne Danny Heba ebi ho Top Amazing Heba nso wotafo Method Story Building ni mu ubenya bi eya afre yen okurasi ne adurofo no ye number ne ye 0244 47 0067 0244 47 0067 we are Ifet Homeopathic Clinic yenso ye wa hinema kokoben ye Benjomas company no 18 mu junction ne so anuanom ne adofo se wo ba ha yakrem fidia hodo every India e dia ba o mai mu na dwuma Fit Homeopathic Clinic for edin ron ketenkete ne yo e wo ya hei enyasem ketwa nyasem ketwa o yenam physiotherapy acupuncture ene massage kwa so ebia ne me wati ase wo yade no bekọ na wonso wakase mensu nipa no ebia ne me se wo ye obi a stroke yade aka wato ho wuntini mu twetwew wo ye obi a waye mrempam anasi kire yade a enuo nketenkete ne be ye ho adwuma enam yade anie ani ho how na how we ana wo ye obi a typhoid hepatitis any ulcer hawa bra ye nchen na ye ma waduru nom enuo nketenkete no ye mfa nya onipadua ne ho adwuma na hoto beba ye number ye 0244 58 3859 and 0275 96 9414 we Osipes Enterprise so ewo Kumase Kejetia Dubai inside na Kejetia Dubai ya wono anuanom ne adofo police station ewo Kejetia Dubai no ne nchen pe na Osipes Enterprise America ho asemi yebutuo na dwuma ye di wa ha nyasem ketwa anuanom ye na yama enioma amanfo hunu sane bo din pa no ye na yama amanfo hunu se ye de abafom se be ya mu benya biato obi ho se me perfume am use no unim ne bo oboa wa kom ye de abu no brana yem top papa ne mawo ya ne bo nso esefo de wodin ye wo perfumes bi te se Polo ye wo Club de Nuit ye wo Metlot ye wo Assad any other perfume brands wa wudi gu ho a ekasa mawo ba ne bo nso da fom o ebo ne da fom any ye wo slippers e ma ne mema de bi te se Adidas, Nike, Gucci, Hermes, ana Versace, any other brands ni nyina Osipes Enterprise ye ne to ama ebo ne de ye ebo ne da fom pa wunya wo ba bia je ye nchen amanfo betumi abetubi akoton wa wo pe ne nkronkoma na moto na bra ye nchen na betubi ana betobi na onso fa koye ho ye number nie onti bibia se ano afre 0249 23 8370 and 050 252 0634 onyame wo ho hebal yeni akofa basenu pano dia badwa so onua wutie mi se onipadua no ahoto betumi agina yie e de amawo a eya yusu basa ninkuo ne bi ye wo basa heba ointment na sa ointment we adanse ye wo ho enkankani abatan no abatan ye we dia ya abatan nkuo monkeka mo ho wunya basa heba ointment bi na de srawo ba akwada no oni asabra asram entosi ahohye pampers rashes
ensan se tigu akwada kaka wure ni ayam nom one na tonkwanta pai muntie wo panyini kaka je ese wo nsa no na mowere na no koko bi ya krachi bi ma ye kogina ho hwe ma me nsa we die koko die no anso san so free ho ma me ato koko hwa wo nsa no siesie wo nsa no kaka janu wan hwe ya be lusu customers hoto basa heba ointment ni bi fatare so ebekọ onan ne die nyina abekọ honam kankan wo so a fa bisrasra wa motuam ebeyi afiri ho na ntamo apropro ebeyi afiri ho oseye a wuntumi nyiwa wa mu no ne nyina ebeyi afiri ho amwade ho enti no okase beye ne nyina ama wo no ene wo basa heba capsules eno so ye topa ye se unya bi nonom na wo yafunu yade bi abeda so wakwa na nkwa waduro nie be ma infections bi wa treat enko waduro nie se wa ye mre wo mpam 2 minutes na wo waduro nie oba wo nsabuo mu nye yaka kire se okọ restaurant so kra wo soro a wo nonom basa heba capsules no bia asomdwie beba fie na wo hwe ba bi eton no bia akọ abenya bi wate wa anya bia ye no mani eje freyen ba bia wo bia be ma obi number ne ye 0244 267725 0244 267725 and abapa more the biggest online shop in Ghana and you anom ni adofo ye kan akwanya no aba ma one onua wutie me se wo ye obi a ope ade bi ato ope fridge ato air condition na wo pato ope phone ope TV fan laptop de kitchen nioma toaster deep fryer microwave ade bi use wo kitchen bia entade a ye hye enioma ye dinua na aye empa bed ana ope de entade a hye mi kra friends ai wardrobe ope wardrobe ni bi na wato enioma ye dinua na aye bia no ubenya bia to wa abapa mo muntie biggest online shop hwe wo ti ufie no na oni ye didwa enti ufu na ekita no say ye Android phone na ko Play Store ko download abapa mo app no say ye iPhone na ko App Store na ko download abapa mo app no odi de hian say ubewuram na de ko hwe wani so ade enioma wa ha no de wo pe no ebo ne so da fom na ye papa de wo order no ye no anso ane de brew no libilibi wa ha no labalaba wa ha ena me ne wo kan so woni phone na de be download yen app ne de a ye number ni simple je frɛ yen na yen kasa 059 338 6133 ena 059 339 1848 Aba de achi ame media adwuma bi hye won sasa yoma me ansana me ne matiefo adinkra de na akosie agramo tisa yekotena ase na krachi no wa anyere no kra se de jata kan no jata ba kan no kan sa pepepepepe na o kire se na adwuma eduru senka na obeduru ha no jata ba hye ne 10 ba 10 boy na surprise bi so aba wo se odikoba ti na ama na ntumi ama no yesu senka ba kra na obeka ni se ya enka yen ha ye ho bese ye brema amanfo egu akire ne nka ho enka ono enka ye beja ne de no na nka ya sovo no nitia watwamu no waje atumu se obeye na bia na kire na adwen kakra ne se ono susu se enka abusuan fa famra na nka wono so emfa famra fi so omumienu nyina na ayese wo monte wo mo ho ase eno na ema ne ti ase se ono na agi akinye se enya wono a wo mo de wo mo se ne bana boni din so ye wono ndi se opese ogie a eno eka bia anim na emom opese wote ne ho se enya wono ade a wo se ono momu ena eye ndi waje tumu se okay no obusa se okoye nso na se enya wono ena eche ne se no so de emra no so hye se enya wono ade a wo se abusuan etue ni sika ma no firi se enya wono na de ni sika ebe akoye die ne ama obi na so akohwe obi papa ede ama no de se de wate ase ni tia wem no wose nyambo a ukua de ya wonye nto ukua de ya wose ukua de ya na next week Wednesday na chese enru na wotwekora chese ukua da ne da ya na ne busy no so tikakra nti ukua da no yemfa akwala ne mra na yenkoye mo piafo nti se de ni tia wotwam anu no okay maame de wode ba ye no oho ato epachane de na wo hwehwe no epachane asumduaba epachane nyankopon nam yeso ama de na wo penatumi aba nti ukuada anopa
fa kwadaa ne bra bɔfoɔ be free ha ka ye nyinaa ye ho na ye nyinaa ya kodi ani for office ni akɔyɛ monko ye wie mo damase amin shiramu amen yanso ye damase yo amen yanso ye damase awia isa na ye no asasu hebaafo nyankopɔn nhiramu no onyam kɛse emema mutie mie emema duro baako a mekamfo amamo sese wo ye bema bia mebi mel eye kubi heba powder no wo ye bema wa ye tise soldier be always prepared. You are always a soldier, so always